Nsa ka. Ɛɛ, yɛahwɛ video atie no nyinaa. Deɛ ebi busa no sɛ, modi kan kɔ ɔmampanin dada John Dramani Mahama hɔ, makɔ Alan hɔ nom. Ɛɛ, mawie anaasɛ mode nkrataa so bɛkɔ Dr. Mahmoud Bawumia a ɔno nso pere adwa yi bie. Wadaroma, edi kan no, meɛntie ne esii wɔ ɔne Alan mo ntɛm, na afei kwɛsan wei so wayi ano ama me. Metie wɔ anɔpɛ yi. Mepa so yi o. Nti te sɛ na ɔkae no. Mebakyɛ kasa. Aha, meda ase. Te sɛ na ɔkae no, Bring Back GN Bank tour no, yɛde hyɛ yɛ so sɛ yɛbɛ petition flag bearers no nyinaa. Na yɛn starting free ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama a ɔyɛ fankasi nyima NDC hɔ. Yɛ starting free Cheddar. Kyerɛkyerɛ ɔmo nyinaa letters. Obiara yɛtwerɛ letter kɔma a Nana Kwame Bediako, Cheddar, ɛyɛ the New Force, ɛna yɛsan kyerɛ letter ɛkɔma a Honourable Alan Kojo Kyerematen, ɛyɛ Freedom Party, Afafantɔ. Movement for Change. Movement for Change, yɛtwerɛ ne letter. Ana yɛsan so twerɛ letter ɛma ɔmanpanyin dada, former President John Dramani Mahama, leader of the NDC. Ana yɛsan so twerɛ letter ɛma yɛwura Vice President Dr. Mahmoud Bawumia a ɔyɛ flag bearer for the NPP. Yɛatwerɛtwerɛ mu nyinaa letters, na so nyim sɛ obi fie deɛ, wɔamfrɛ wo a, wontumi mfa wo pɛ nkɔ. Nokorɛ. Nti first person o invite yɛ Cheddar, ɛna ɔmo tie no sɛ okay, Sumpa Dr. Endo FM. ɛne ne team. Nti doctor kɔ akɔ no, the senior management members of Group Nduom Ghana nyaa ne kɔɛ. Ɛnɛ doctor nkɔ ne kɔɛ, videos ni ɛhyɛ ɔsɛ mehu. Nti wohwɛ a, Dr. Nduom ti ɔna senior management members of Group Nduom, mpanyinfoɔ a wɔhwɛ Group Nduom Ghana nyɛ di n'akyi ne nyinaa yɛ kɔɛ. Same thing, yɛkɔɔ Honourable Alan Kojo Kyerematen, ɔno ne next person. Yɛ ɛnyɛ ndura ne kɔ, yɛkɔ yɛ akyɛ kakra ansa ne yɛkɔ yɛwura ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama so hɔ. Nti sisi a no, yɛakɔ wɔn nyinaa, ana deɛ wɔn ne yɛ yɛdi wɔn, yɛne wɔn di nkata ho fine. Yɛde petition no kyerɛ wɔn, yɛne wɔn nsɛm deɛ kɔkɔrɔ deɛ keka nyinaa, yɛ yɛkaa ne nyinaa kyerɛ wɔn, ɛna yɛtwerɛ letter na doctor asakasa, Doctor Nduom asakasa present ma wɔn. Nti sisi a deɛ deɛ yɛaka ne NPP ɔno Vice President Dr. Mahmoud Bawumia sɛ ɔfrɛ yɛn ne a, Dr. Nduom deɛ waka sɛn bi a ɔmbɛfrɛ no bi a, ɔbɛba na ɔne team no aba represent petition, because yɛntumi fa yɛ pɛ ɛnkɔ obi fie a ɔmfrɛ wo. Okay, ɛnti na sisi a deɛ mohwɛ anim sɛ ɛyɛ Vice President a ɔyɛ leader of New Patriotic Party no nso bɛto nsa afrɛ mo na mo ne no akɔdi nkita ho. Mepatwa ne sɛ ɔfrɛ yɛn a, yɛbɛkɔ. Okay, bring sɛ back na ɔmo ɔmo aka ne nyinaa frɛ yɛn a yɛkɔɔyɛ no, yɛatwerɛtwerɛ mu nyinaa letters. Nti sɛ ɔmo frɛ yɛn a, sɛ o Dr. Nduom ate sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛhu me, nti mpatwɔ me available date wei ne time a wobɛtumi aba. Yɛbɛka kyerɛ doctor na ɔne senior management team nyinaa bɛyɛ ready na ɔmo akɔ. Bring Back GN Bank, Group Nduom, ɛfiri sɛ saa asɛm yi siiɛ ne ɛho sɛnsɛm no, how are you faring? Nneɛma ɛkɔ sɛn? Oh, Nyame adom, nkɔfoɔ receive deɛ yie mu. Wokɔ mmeae mmeae bebree a yɛakɔkɔ no nyinaa, nkɔfoɔ ani agye. Ɔmo kora ɔmo fi sɛ bank no nya aba awie na ɔmo bisa dabɛn na ɛbɛba, dabɛn na ɛbɛba. Nti ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo bɔ mpaeɛ ama yɛn sɛ na ɛbɛyɛ a bank na ɛbɛba, because wohwɛ GN Bank adwumadi a na ɛyɛ na bank ne ɛwɔ hɔ no, ɔmo nyɛ ntumi nyɛ GN Bank adwumadie titi market women ne traders ne sɛ na ne yɛboaboa ɔmo nyinaa. Nti nyɛ shock, Ashanti Region kora yɛba hɔ, yɛkɔ Roman Hill mo ahohu deɛ esii wɔ hɔ ne wei na nti amanfoɔ nyinaa kura bi sɛ GN Bank ɛbɛba back. Nti yɛbɔ mpae sɛ bia obiara pɛ sɛ yɛ ɛbɛba no a, bank no bɛba yɛde adwuma, because yɛde aka sɛ yɛnyɛ political campaign, yɛyɛ ɛyɛ business ɛne adwuma ɛne yɛpɛ yɛyɛ. Nti yɛbɔ mpae sɛ yɛde yɛ license bɛma yɛ na yɛ yɛaba back na yɛatoa adwuma pa no so. All right, Frank Owusu Ofori, mɛda ase anɔpɛ. Meda mo ase so. Okay. Mekyia Asɛmpa FM. Okay. Thank you. Frank Owusu Ofori na mote ne nka no, ɔyɛ corporate affairs directorate no ɔmo ɛpɛ Group Nduom ɛna ne twe nkɔmɔ no. Rangofoɔ de krataa bi aba na traffic diversion. Rango, ɔmo a wɔyɛ ɔmo a ɔmo yɛ Suame interchange no na uni lower ɛyi na second one aha, lower koraa ato fifi. Okay, good one. Na wɔn de aba, wɔn ayɛ adeɛ de aba o, na wɔn aborɔfo bi a wɔn atwerɛ no, wonyɛ technical person paa, Asante, wobɛhoro so. Ɛna wei sɛ ɛyɛ communication bridge. Nti mɛsrɛ Rangofoɔ so wɔn tie mi a, traffic diversion, Suame interchange project phase one, wode maame nkan na Asante, to allow for construction activities for viaduct two. Wonim viaduct two? Menim baabi ɛda. Wei. Viaduct two ne bi a, viaduct two ɛyɛ wo pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ bi a yɛ Suame two Mɛkuro. Ɔn sɛ wo sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ asɛm so ne si ɛka sɛ mpɛ sɛ mekyerɛ. Ɔsɛ ɛtumi kyerɛkyerɛ. Enti no mɛsrɛ Rango head of corporate affairs sɛ communicate in an English that we can understand. Yeah, ti a me nyɛ engineer, mɛte aseɛ deɛ meka, wote We aseɛ. know this is no communication. Because tio, to allow for construction activities for viaduct two of the Suame interchange project phase one, a section of the road from Kejetia through the Suame roundabout to the Offinso Road shall be blocked. Kejetia to Offinso, yɛn ha anaasɛ? Efiri Kejetia bɛsi nkɔ Offinso na ɛsɛ yɛn anim hanom ara no. Ɔmo block. Ɔmo bɛ block no. Tie mi o, the blocked area shall be divided into three separate units: a section of the Kejetia Road towards Asanteman SHS, Offinso Road towards Ghana Water Company, and the internal of Suame roundabout. Internal. Suame roundabout no mu we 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 what deɛ mekyerɛ no. Hence, the following traffic routes shall be adhered to. Traffic routes from the by traffic from Kejetia through Suame roundabout to Tafo and Mampong. Ɔmo bɛyɛ no. Ɛhɔ na ɔmɛmɛ yafa. Offinso Abrepɔ Western Bypass, Abrepɔ Western Bypass. Ɛsɛ wɔbɛfa akyiri si bɛfa abrɛ. Very good. Oh, yɛwɔ nkurɔfo bi wɔ a ɔka obi yɛkyerɛkyerɛ mu yi, ɔ ɛnti aseɛ nim, nti wode kɔma presenter bi a na ɔno nso kan ne borɔfo sɛ yɛ akyerɛ nkurɔfoɔ no wie a, wobɛgya akɔ sɛdeɛ ɔde baeɛ no aso wɔn kan. Nti Rangofoɔ no, I think this is not enough. They should come to radio station so ame ha koraa deɛ. Yɛn tia. Nti bra bɛtua sika for 10 minutes interview, because I will do this LPM all right, but a lot of the drivers will not understand check the ɔmo- than engineer no anaasɛ consultant no te ha na ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔman ni wɔn ho kwan wei no, yɛka sɛ wei yɛ bypass a, deɛ ɛda ha kɔsi ha no, deɛ ɛfa ha kɔ ha no, you should explain to the barest minimum na nkurɔfoɔ nte ase. Ɛɛ, sɛ ɔmo ayɛ o- This is the mistake we always commit. In the end no, na driver ni no wakɔyɛ mfomsoɔ na polisifoɔ akɔkye no. Ɔman wobɛte. Ɛnsɛm na aborɔfo no akan no, wo nkɔ na akɔ wo school. Ɔman, wobɛte ase, wo nte ase, ɔmo yɛ kwan saa, ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ. Dabi, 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 dabi. Na nka wobɛba. Nti mɛsrɛ wɔn sɛ ɔmo mbra mɛkyerɛkyerɛ mu yi. Na da bɛn na ɔmo bɛha ase ablock road? Date bɛn na The date is not there. Also, at least effective next week Monday 21 wine. Effective one wine. Ɛnukura na ebi a one week ahead ní a kasa ma obiara. That's what you do. Saa na ɛyɛ no. Tie, airport, Abrepɔ Western Bypass, Airport Krofrom Road shall use CPC Road 2. CPC Road 2 ni deɛ. Okay, na sɛ mo nso mo agu kwan bi afa. Very good. Eti kwan na ɛda mall na yɛsie n'akyi no. Incoming mall no. Na ɔma ka ne saa CPC Road 2. Wunim CPC Road 2 ɛna ahyɛ hɔ no? Road one, route two, road one minim. Na wo nim route 2, road 1? Efiri ha ɛyi roundabout hɔ akɔpem baabi a traffic kɔ no, ɔsɛ ɛyɛ bypasses bɛyɛ two each. But emu deɛ yɛn ne CPC Road 2. Enim enim. Mo kasa borɔfo no a mo kɔ nkosua mo engineering skills no, ɛ ɛ mo jargons no, yɛn ka ho. Sɛ mo ba fam. Nti mo mbɛkyerɛkyerɛ mu yie sɛ mo tie mi a, and then connect to the main airport road. Yeah. The road shall use CPC Road 2 Asanteman link. Ah, ɛnde ma te aseɛ. Wo te aseɛ no, driver no ɔte aseɛ. Wo nkɔ hɔ, driver no ate aseɛ. Ɛkwan no a ɛda incoming mall no ho no, mo a mo mo kɔ, mo bɛfa hɔ na ba bɛkyɛ na mo de asi Asanteman na mo asan atoa so. Nti wɔn aba atoa deɛ mpɛ sɛ obiara ba bɛfa hɔ. Nti mo bɛfa wofiri kuro from na ɛba a woduru hɔ a fitafoɔ bi na ɛwɔ hɔ no na wɔasane na wakɔ akɔfa Asanteman. Wokɔ sei a wokɔ St. Louis, wosane a woba Asanteman, ti Asanteman link. Amama adwuma sɛ sika sɛ wotua. Afei na ɛyɛ adwuma yi o. Then road 1, Asanteman link road 1, and then connect to the main airport. That's why also person wokɔ no wokɔ airport. Traffic from Abrepo Western Bypass Road through Suame Roundabout to Kejetia shall use the main airport road, then connect to CPC Road 1 and to rejoin to Kejetia Main Road. Oh, CPC Road 1. Nyɛ deɛ ɛda hɔ no a yɛka. Deɛ ɛda ayi akyi hɔ no, ɛda St. Louis hɔ no. Ɔn sɛ ayi filling station bi wɔ hɔ. Nti hɔ na wobɛfa deɛ si Kejetia. Sɛ wɔn bɛdwi akyire na wɔn yɛ hɔ na na wɔn bɛ. Sɛ wɔn adwi deɛ ɛde kɔ Asanteman no. Te second one no soso no wɔn ɛyɛ na cars na afa hɔ si. Nti wo si hɔ a na wokɔ nti roundabout hɔ nom nyinaa woma hɔ. Ɛna abrepɔfoɔ no nso bɛfa akyire hɔ na wɔn asi hɔ. You see, it's not a problem. Nti deɛ wɔn sɛ wɔn kyerɛ nyinaa ne sɛ runabout ha deɛ yɛ maa nfa ha biem. But da bɛn na wɔn hyɛ aseɛ? Wofiri Kejetia ba. Asante, there's no date. Ɛno ne mistake no. Mesrɛ Rango. Ɛwɔ sɛ efiri na ɛkɔ no, mo yɛ hu sɛ. Moma yɛ hu da pɔtee a mo hyɛ sɛ mama yɛ naawɔtwe ama naawɔtwe mmienu mo bɛ hyɛ saa adwuma no ase na yɛ mmɔ dawuro no. Wei yɛ kan yɛ ate aseɛ kakra but mo mmra mo mmra. Rango. Mo bɛ spɛnde bɛyɛ 2000 ase 5000 abɛtena abɛka asɛm a ɛnyɛ mo hwee. Sika a yɛde ama mo sɛ momfa nyɛ Adeɛ road no nyɛ baako bi a ne wei. ɛma Kejetia project ɔmo ho tɔ ɔmo paa yɛ ɛyi saa Sompa Mister ɛyi FM. Emmanuel Danso. Mister Danso boa Adwuma papa a ɛnyɛ wɔyɛɛ yɛ consultant. he was almost Mister Danso everywhere was always on and radio. then they should get local people on my way. Mister Danso Contract no airport sei every day na ɔma explanation That's what you should baabi a do. yɛadu. Nti no, Consultant a ɔwɔ Rango mesrɛ wo bra. Aha. Ɔpani mi mu akye o. Hello. Yes sir, na wo te sɛn? Yɛ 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 di nkɔmɔ ha mpakyɛw ne yɛfrɛ wo sɛn Wadaroma? Ɔpani wo te me nka? Hello. Oh, yɛnya Rango panin a anka yɛpɛ sɛ yɛne no twetwe nkɔmmɔ na anka wɔkyerɛkyerɛ nneɛma no mu yie ma yɛn a. Anɔpa yi meka kyerɛ mo sɛ eh, Rosalinda Ofia, ɔno refusing to grow. Wobɛhu no da biara deɛ ɔte ano ɔteɛ. Nyame ahyira no papapapa saa maame yi. Ansɛ menhu no. Na soboɔ no deɛ, deɛ ɔsi hɔ no a. Deɛ ɔsi hɔ no nka hwee. Ɛɛ time fo atena ase yɛbobɔ nkɔmmɔ ɛnkyɛ biara Madam Patricia Appiagyei bɛtena ase ne atwetwe nkɔmmɔ. Yɛbɛkɔ parliament affirmative action mmaa no wɔn sesɛe. Ɛsi a wɔn se ɛɛ wɔn ankɔ for Equality na na wɔn pɛ so yɛama wɔn equity wɔbɛkyerɛ mu anaa no nso so wɔne atofoɔ se de gyina mu ebi mu ante n'ase na wɔbɛkyerɛ mu amanfoɔ sɛ wɔn nim sɛ sɛ Patricia Pagye n'ani ɛden saa nam sɛ aa ɛɛ nsuonwunu nsuohyɛ mfa nipa o nsuonwunu na ɛbɛfa wɔ. Sompa F. Mama Sharif, good morning. Good morning, Chief. How is the morning? Sɛ wo ho yɛ deɛ. Aane. Sheriff Wadaroma, mode krataa bi brɛɛ yɛn ɔho, na ne nyinaa kɔ wie sɛ moreba abɛyɛ bypass bi na moablɔko road binom ne ade. Enti mesrɛ wo a, boa yɛn na yɛn atiefoɔ, yɛne adrabafoɔ, yɛntumi nte aseɛ yie, wai? Oh. Edi kan, mose Construction activities for Viaduct 2 of Suame Interchange Project Phase 1 no is going to be blocked. Ɛno yɛ hefa? That is the Yɛfrɛ wo saa bro. And you see the interchange has 4 tiers, right? Uh-huh. Hello. Metie o. So the first one we are doing is the one that is sloping from Suame to to Kejetia. And it will, the this thing of it will be at Asanteman. So we are doing the first tier of it. Now we are drilling to what is the name? Install what we call the piers. So it's from Suame sloping to Kejetia. Yes. Nti ɛhɔnom no ɛna mobɛ block? Yes. So Now- we are blocking traffic that is coming from Kejetia through Asanteman to Suame. So now when you are coming to Suame, you get to Asanteman, there is a link we call the CPC road. Which we have recently asphalted. I So traffic from Kejetia will pass through what is the name, that road CPC, and go and join the road at what is the name, the Krofrom. Yeah, not Krofrom, but the junction that open to West School. Okay, West School, yes. Yes, then you turn left and then hit the Suame roundabout. And then off you go. So that is the, so when you are also from Suame going to Kejetia, you pass through West School, come and take the CPC road, and then go and hit the Asanteman end, and then you enter Kejetia. So that is the this thing that. So is it going to be one route? No, there are two, like those going and those coming. Okay, so those from Suame to Abrepɔ Junction, what's the arrangement? Abrepɔ? Yes, if somebody is coming from Abrepɔ. Yeah, so from Abrepɔ, he can get the route, take the roundabout, then join the West School Road, and then when he get to the CPC road, he turn right, enter, then he will come and appear at Asanteman, then to Kejetia. So which cars will be passing the Western Bypass, Abrepɔ Western Bypass, Airport Krofrom Road? Oh, all categories of cars can pass there. Because recently I see those heavy duty trucks go through Tafo. They don't come through the Suame. So what's the new arrangement for that? No, for now I think they are allowed to. They are allowed to go. Only that we are anticipating heavy traffic, so usually we advise them to use that Tafo link and then appear somewhere at Bremen, Macro. Sorry, Macro. But yeah. All right. Mohammed Sharif, I don't know if it's a little admonition. If it's possible, can we get somebody to join us in the studios one of these days who is fluent with our local dialect so he can explain to the drivers? A lot of them, I can tell you, we are doing our best here to explain things to them, but if it is explained in the local dialect, they will understand better. Yeah, so you see, what we have intended for you to do was for you to make the announcement in the local languages. I have done that. It's not your station only. We've engaged even the Suame Municipal Information Van to do that publicity around the lorry stations and terminals within the Kumasi enclave. Then again, as I said, we have other sister stations that are carrying out the announcement in local languages and in English as well. Yeah, we have explained it to them, but there are certain technical terms I needed you to explain further. Yeah. All right. Oh, the traffic diversion, there is no very much technicalities in it. Initially, I did not understand the viaduct too. Yes, so it just, let's say the overpass. Let's say when you are traveling on it, the one that will take you from Suame to Kejetia, The overpass that you pass on from Suame to Kejetia is what we tend to. So I don't think the drivers will need that technicalities. They would need just simply where would their route be, and then they will be able to carry out their daily activities. On which day, on which date is this taking effect? Da bɛn na ɛhyɛ aseɛ? Yes, so the diversion maybe we expect from today, because the if you have noticed within the roundabout there is a drilling ongoing there. We've flooded the place, if you can see. We've flooded the place and then we are carrying out the drilling. Okay. All right. Thanks so much for your time. Awurade Nyankopɔn. Asɛm wɔ Asante Yeboah. Nokorɛ ne sɛ interchange no ba, yɛn nyinaa ehu sɛ these inconveniences. O, saa nneɛma no deɛ, sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ sɛ Suame ne ne mpɔtam driverfoɔ hunu sɛ ahokyerɛ bɛba. Pokuase deɛ, for 2 years wɔn amfa no easy. Nsawam deɛ, wɔn yɛ ɛnya asɛm ketewa, wɔn ahyɛ aseɛ egu. Na Asante wokɔhwɛ kwan paa, wɔn ku no wɔ Suame ɛyi Nsawam hɔ de ba no a. Ɔman nti no, ɛwɔ mu sɛ yɛ expect deɛ na emu. Wɔn mma nkye. Awerɛho ɛna a mo hyɛ adeɛ ase ne na release aba. Asɛm a woka ya na bi mu ha ne ayɛ wo saa sɛ bɛgye wɔn ɔn. And nokura ne sɛ, sɛbi, communication, nipa pii awie sukuu wɔ Ghana man mu a yɛnyi taku nye simpa kakra bi a no ma bi a yɛbɛtumi ayɛ adwuma wei ama mo ho atɔ mo. Nti adɛ because tie ɔman sɛ education ni ba a, ɛnɛ sɛdeɛ traffic yi wɔn aba traffic. Bɛsɛ traffic a ɛwɔ sisi ano sɛ yɛ kan no last week a meba yɛdi nkɔmɔ last week a, ɛwɔ nipa bebree a wɔn ma ha. Kɔn bɛfa bi akyire ha koraa kɔfa hɔ akɔ. Ɛdumɛ bi a yɛdi nkɔmɔ a yɛ a mo nso mo mo ayɛ. Ɔman adeɛ baako a ɛbɛyɛ problem pa yɛ kaa kɛseɛ no. Mímí deɛ. That is why I ask sɛ, what is the alternative route? Ɔmo ntumi. Alternative, because with this traffic, ɔmo ba ho yɛ mmeranteɛ no bɛgyina hɔ ma ɔmo block car no, because ɔbɔ brake baako na ti fa so a waka. Nti no ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ no da biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, ɛna Tafo deɛ no a ɔka no, bepɔ ketewa bi so wɔ hɔ. Wɔn Tafo wusane a bepɔ ketewa bi ansa na wakɔ tɛn to Makro. Ɔmo du a, ɔmo aka eti nka wɔ sɛ nka ɔmo dwi saa bepɔ no ma ɔmo. Afei bɛyɛ kakra na virtually kaa bi ankɔ bi ma. Ɛna ɛyi no, link road no ɛda akyire hɔ no, sant ɛyi saa income. Ayi CPC road two. Ɛkwan no wɔn ayɛ koraa te sɛ nti cars sɛ na ɛbɛfa hɔ sɛ hɔ ɔ wɔn hwɛ yie. Ɔmo ntutu nneɛma yie ma yɛ na yɛn kɔ anim. Kaa ɛkɔ Tech no, bɛtumi afa Anraga Junction hɔ no, yɛn nkoro gye sɛ ɔmo nfa hɔ saa mesi ayi. Me, I was expecting sɛ by this time all the ancillary routes no ɔmo ayɛ wie, but ayi Kɔtɔkɔ ɔmo nwie baabi a ayi ɔmo ɔmo kum apɔnkye ne odwan ne nantwie ne ade no, ɔmo nwie. Ɛna ɔsɛ nka baako na ɛda abirɛ. Ɛhɔ sɛ ayi sia bi wɔ hɔ, nyɛ bad koraa. Ɛhɔ wodu hɔ a, ɔmo toto nam bi wɔ hɔ, nyɛ bad koraa. Sia bi wo a metwa mu ano du hɔ no ma park na. Amanfoɔ kan wɔn ani abere na. Oh, da sɛ yɛdi nkɔmmɔ no, mahu sɛ sua bi wɔ time ɛba yɛdi nkɔmmɔ ɛbɔ te sɛ biribi abɔkɔ na menkɔma me sweetheart akɔ aba. Biribi abɔkɔ deɛ, ma mentie wa anɔpɛ yi. Meda ase, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Time with Time, Time Herbal Center. Medɔfo pa, yɛka sɛ Time Herbal Center, mene mmienu di adanse adwumakuo a ɛfiri anaasɛ adwuma yi ɛteɛ. Time Herbal Center ɛyɛ adwumakuo ɛde habama ɔba adeɛ no buna ɛna ɛyɛ adwuma. Ɛsiane sɛ twerɛ no sɛ yɛne nnua no aba no ne yɛmfa n'ahaban no ɛnsa yadeɛ, ɛno nti ɛho no anammɔn na Dr. Kɔfabaya Twɛdiampɔn ɛde nimdeɛ no adom no, ɛno ho anammɔn ɛna ɔretu. Na Time Herbal Center ɛde aduro nwanwasoɔ, aduro kuku dam, aduro a ɛyɛ adwuma ntɛmsoɔ, Time Herbal Mixture. Ebiem kɛkyerɛ foforɔ koraa, Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules, ɛno so na yɛreba abɛgyina ane. Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules na nnuro yi, sɛ wopɛ bi ato a, wokɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop a, wobɛnya Time Herbal Center yɛn nnuro no biribiara ɛtɔ. Obi wɔ hɔ a ɔsɛ mepɛ bi atu atɔn, mɛdɔfo pa, wode w'ani turom ɛwɔ beaeɛ a yɛtu nnuro ɛtɔn nnuro bi, abɛnya Time nnuro no biribiara ɛto. Mepatwɔ, wode w'ani turom ɛwɔ Mmrom Abidjan House. capsules a wobɛnya bi ato nso nso Monaco Junction, Misty Herbal, Dani Herbal, baabi a yɛtu nnuro tɔn nnuro biara. Mepatwɔ, wokɔ a so pɛ Time yɛ nnuro no mu bia tu no ɛkɔtɔn na wobɛnya mfasoɔ de ama w'adwuma no nso akɔ so. Mmerɛ ni so nti no, mede yɛn number no ɛto dwa. Number a wofrɛ bɛkɔ akɔsi doctor so. Ɛsiane sɛ mmerɛ ni so nti, menya abotire nyiyi no one one ɛmma wo sɛdeɛ wopɛ no. Wobɛte bi ase, ebi nso bɛyɛ w'adwene mu bebree. Ɛno nti fa doctor number no. Wohwɛ mu wɔ TV so a, yɛn number no gu TV no anim. Nea a wɔtie mi bia nso mfa ne phone na ɔmo number no ɛyɛ 0244 417 669, 0244 417 669. Kae sɛ edin no ɛyɛ TIME, Time Herbal Mixture, Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Adanseɛ duro Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no, ɛduro yɛde hyɛ nipadua no nkomoa no ɛden. Mekyerɛ sɛ yɛde boost yɛn immune system. Immune system ɛyɛ nipadua bambɔni. Immune system na ɛbɔ nipadua no ban ɛfiri yadeɛ ɛho. Na immune system, ɛsiane sɛ daa ne daa ɛyɛ adwuma nti no, ohia sɛ wohyɛ ne den. Maame, ma example te sɛ wɔ car, daa ne daa wotwi de kɔ baabi a wopɛ sɛ ɔde kɔ, ɛyɛ fuel ɛna ɛma car no ɛtumi emove. Ɛna afei engine nso edi car no mu tintima paa. Ɛno nti na daa ne da obi so, oh, maame, nkɔ change me oil na ayɛ fi sɛde bɛyɛ ɛnbreki engine no. Daa ne da, da biara da, obi gu ebu fuel egu ne car mu sɛdeɛ bɛyɛ a nkogya no wɔ kwan mu. Saa na immune system no nso no, daa ne da ohia sɛ wotop ne up, ohia sɛ wohyɛ ne ma. Na aduru a mekanfo ɛde ama wo na wode aboost immune system no na wanya ahoɔden atumi abɔ ho ban afiri yadeɛ ɛho ɛyɛ Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Mɛsɛ ɔba adeɛ no buna ɛyɛ ayɛ duro tie yɛ ana no buna pie firi mu ɛbaayɛ. Yɛtete bi ne yɛ pempa bi ne yɛtwitwa bi ne yɛtu bi ase, yɛkeka bɔ ma ne yɛde afa abɛɛfo mfidie mu. Afei na yɛde agu bottle mu. Wɛnya afei na wokɔ noa bia daabi, ofa sɛdeɛ wobɛsi anom no egu ho. Nea wɔnte ase anaasɛ wohu sɛdeɛ wobɛsi anom no nso, frɛ doctor a yɛbɛkyerɛw. Yɛsi boost immune system nkɔmmoa no na ɔnkɔmmoa wo ɛmfiri yadeɛ biara ho. Afei efi bi a afa aduane mu, nsuo mu, mframa mu akɔ nipadua no mu no, ɛduro Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules no ɛyɛ nipadua no mu zoomlion. Ɛcleanse fi bi afiri nipadua no mu ɛma ɔnya afa ahodie. Mɛsɛ yadeɛ wɔ hɔ yi, ɛyya obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ ama me ne wanse awie nyina firi yadeɛ. Ɛno nti ɛnsosɔ yadeɛ so wɔ nipadua no mu. Hyɛ sɛ daa ne daa wobɛpepa nipadua no mu. Obi dware anɔpa, anwummerɛ. Metɔ da ne ɛbɛ mu a, medware anɔpa, awia ne anwummerɛ nyinaa sɛdeɛ sɛ me ho tete me a. Saa na wɔ sɛ wohu sɛ wo nipadua no mu nso no, wodidi, wonom, woyɛ ɔteasefoɔ nko adeɛ, kyematoɔ bɛbɛ nipadua no mu. Ɛnti wɔ sɛ wotumi pepa mu. Na aduru a ɛbɛboa ɛyɛ Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Kɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop. Hwɛ, yɛn nsuo a yɛnom, nsuo bi abɛgu polytank mu. Baabi a nsuo no efiri ba no, wonim baabi a efiri ba, wonim efi bi a ɛkɔfa hɔ ansa na ɛba. Ɛnɛ wobu nsuo ani nyɛ efi nko a wobu nsuo no si hɔ nom a, wobɛhu efi a ɛda aseɛ. Wode ano aduane, wɔbubu bi ahyɛ fridge mu, wode bi ayɛ dwuma bebree, efi ɛkɔ nipadua no mu. Polytank na nsuo no gu mu no, busa ho sɛ efie no a wotim na awɔtwe bi a yɛhoro mu sɛe, mpobosomi bi a yɛhoro mu sɛe, afi mu ne nyinaa polytank no yɛhoro mu sɛe. Ɛno nti efi ɛbɛfa nsuo mu akɔ nipadua no mu, efi bɛfa aduane mu akɔ nipadua no mu. Ɛno nti pepa nipadua no mu, ɛma nipadua no mu ɛnda hɔ. Yadeɛ ɛɛba a, ɛdi nkan hinta wɔ nipadua mu ansa na apie ɛwɔ wedeɛ no ani. Obi wɔ hɔ a otumi di akɔneaba ne nti mpaeɛ no honam yɛ obi a mɛsua no so nso, oh, medeɛ menya de me ho ɛyɛ medɔfo pa. Saa na yadeɛ ɛteɛ. Immune system kakra nkakra da kɔpɛ na break it down na woda hɔ sɛ etim. Ɛno nti daa ne da, hwɛ sɛ wobɛhyɛ wɔn nkɔmmoa no ɛden, hwɛ sɛ wobɛboost immune system. Ofon wo fɛ pias e baabi a battery no ɛda no deɛ, ɛmmoa me, maame nkyagye bi ɛnka ho. Sɛdeɛ ohun sɛ ofon wɔ sɛ wo charge bi ka ho na nkodum no, saa nso wɔ sɛ ohun sɛ immune system no charge na ahoɔden no bi ɛma no hyɛ ne den. Ɛduro no ɛyɛ Time HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Yɛwɔ ne nsuo ɛne ɛwɔ ne topa yɛ nea wopɛ bia na watɔ. Yɛntɔ ne mmienu nyinaa emu mu. Saa gye yɛ number no ebiem. Mesi yɛ number no egu TV no anim. Wotie me nso a, ɛyɛ 0244 0244. 417 417 669. 669. 0244 0244 417 417 669. 669. Kae sɛ edin no ɛyɛ T I M E. M-E. Afei woyɛ ɔbaa afoa so ɛfɛm me. Me nua baa, bacteria bi redi w'aborɔ wɔ w'ahemfie hɔ nom. Bacteria ɔyɛ ɔdomfo kumfo. Esiane sɛ sɛ wotie science fo anaasɛ doctors ɛbɛka kyerɛ wo sɛ ɔbaa wodware a ɛmfa wo nsa ɛnkɔ w'ahemfie hɔ nom ɛnkɔ akyire dodo. Na adeɛ bi wɔ hɔ nom a ɛno ankasa ɛsiesie hɔ, ɛno ankasa ɛyi fi biara ɛfiri hɔ nom. Na saa adeɛ no yɛ bacteria. Na saa bacteria no ɔyɛ ɔdomfo kumfo. Kwan a ɔfa so yɛ ɔdomfo kumfo ne sɛ ɔrebɔ wo ho ban no, sɛ immune system no ahoɔden kɔ fam, na sɛ ebia wokɔtena baabi kɔfa obi a ne bacteria no anyini aboro so redi n'aboro a, esiane sɛ bak eh, immune system no ahoɔden kɔ fam nti no, saa bacteria no a wokɔfaa no toilet no so no, waba abɛma bacteria no a ɛbɔ w'ahemfie no ho ban no, wɔanyini aboro so. Afei no wɔaba abɛyɛ ɔdomfo kumfo. Ɛno na nsuo bɛgu, nka bɛfiri w'ahemfie no mu bɛba, Nsansan bɛyɛ bebree wɔ wo nantam ne wo nantam, me nua baa, sɛbi nneɛma bɛyi firi w'ahemfie hɔnom aba. Deɛ ɛya koraa ne sɛ ɔne ɔdɔfo di mpa so agorɔ a wonte dɛ. Mpa so agorɔ nso wɔ hɔ yi, ɛdɛ ankasa. Ɛno nti na twerɛ se baakofoɔ wɔ hɔ yi ɛntena. Wɔkyerɛ wo mu sɛ mpa so agorɔ ɛdɛ, ɛwɔ sɛ ɛtumi kɔ so. Me nua baa, sɛ wotie me na sɛ wonam ɔhaw wei nyina mu a, ɛkyerɛ sɛ immune system no ahoɔden kɔ fam. Ɛno nti bacteria bi redi w'aborɔ. Ɔbaa nsuo bi a wokɔdwaree mu, buroni wawu pieto bi a wohyɛeɛ, anaasɛ sɛdeɛ wosi siesie wo ho tumi ma bacteria no bɛyɛ ɔdomfo kumfo. Okay. Afei barima bi nso ɔdwonsɔ a ɔte yaw. Me nua barima, immune system no ahoɔden kɔ fam nti no wodwonsɔ a wote yaw. Ɛwɔ hɔnom ara na sɛ ntini no a ɛwɔ ɔbarima mu no emu twetwe wo. Mogya di wo dwonsɔ akyi. Mepakyɛw, barima no fɔn ara na ɛfɔn esiane sɛ nsaansaa bi a begu wo barima no ho no, Wontumi ntete sɛdeɛ ɛsi teɛ no nti wobɛposa. Wogu so a woreposa na ɔbarima no ahi ayɛ fea te sɛ wɔwɔ yere ano ketewaa bi. Ɛba no saa a ɛnkɔ yie. Mepaakyɛw woyɛ barima yiri ma gyina wo nan so te sɛ machine a yɛde twa blocks. Ɛwɔ sɛ ɔtumi yɛ te sɛ H. Aane, aduru a mekamfo de ama wo ɛyɛ Thyme H. H herbal mixture anaasɛ ne capsules baakofoɔ ɛnom. Ɔbaa wotɔ ano atɔ bi ama ɔdɔfo bɛɛma no, bɛɛma atɔ nso ano atɔ bi ama ɔdɔfo bɛɛma no. Mepa ɔdɔfo baa no, ɛɛbusti wo immune system no. Me nua baa sɛ wonya wo menses wie awia hɔ, sɛbi nsu fi no ne nyinaa mpie ma nka ɛba hɔ nom. Ɛno nti ɔbaa bi a bosome bi a wanya wo menses awie no, wohia sɛ ɔnonom thyme HH herbal mixture anaasɛ ne capsules. Me dɔfo pa. Aha na mede wo bɛsie. Sɛ ebia woante biribi ase, wopɛ sɛ wo ne dɔkta twetwe nkɔmmɔ, biribi na ɛkyere wo so, yɛ TV no a wohwɛ wɔ so no, mepakyɛw na yɛ number no gu anim. Woretie me nso a, ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Edin no ɛyɛ TI. MA. Maame Nyarko na mote ne nka no, n'ano ate sɛ yi no. Adwene no so deɛ, ɛbom kakra. Bom abɛndɛ. Anɔpa yi, True World foɔ ɛwɔ nsɛm bi ɛne yɛ ka. Madam Patricia Appiagyei bɛtena ase na ɛna atwetwe nkɔmmɔ. Yɛntie True World foɔ ewie yaa na ɛne Mama Pa. Mama, I think this place better na menim sɛ if you're comfortable with the air conditioner now bɛn me bɛn me aha bɛn me eti yɛntie true world for true world for na yɛmmra ne bɛtwetwe nkɔmmɔ ah, eh, true world. Company yɛ company kɛseɛ ɛwɔ India na ɔmo aka Indiafoɔ ahaban abom na ɔmo de ayɛ nnuro ahodoɔ bebree. Yɛn nnuro no Food and Drugs Authority ayɛ nhwehwɛmu agye yɛn nnuro yi nyinaa atom. Nti nnuro yi a me ne mo bɛdi ho nkɔmmɔ no yɛ nnuro a ɛbɔ adwuma yie a bɔne biara nni ho. Trueworth de aduro ahodoɔ bebree aba dwa so. Yɛwɔ Trueworth Vision Capsules a ɛyɛ ani nko ara ho adwuma. Ladyfort yɛ aduro a ɛsiesie ɔbaa awodeɛ ne n'ase. Trueworth nso san de Pyliver aba dwa so. Pyliver yɛ for wɔn a wɔanya kooko. Yɛsan nso so de Joint Fortis aba. Joint Fortis siesie wo dompe ne w'apɔsoapɔso. Yɛwɔ Azarca for diabetes, Vivado, hypertension, Prostilif siesie mmarima prostate anaa mmarima a wɔanya prostate yareɛ no. Male Fortis nso so kanyan yɛn mmarima na ɛma wɔn ahoɔden ma wɔtumi bɔ adwuma wɔ mpa so. Enti no, mɛfa nnuro no baako baako na yɛadi ɛho nkɔmmɔ. Trueworth Vision Capsules siesie ani no. Sɛ woretie me na sɛ wowɔ ani yareɛ a, mepaakyɛw mɛntena hɔ mma w'ani mfira because w'ani no na ɛyɛ wo wiase. Sɛ worehu deɛ ɛrekɔ so wɔ wiase nyinaa, ne nyinaa nam. nam w'ani no. Sɛ w'ani fira a, ɛma abrabɔ no koraa ɛnyɛ wo dɛ biem. Nti sɛ w'ani ahyɛ aseɛ sɛ ɛto kyema a, mepaakyɛw tie yɛn nkɔmmɔ yi na bɔ mmɔden ara na pɛ aduro a ɛbɛboa wo. Sɛ woretie me na woanya glaucoma anaasɛ dɔkta se pressure aba w'ani so a, pressure ba w'ani so a, ɛsɛe w'ani ntinini no. Ntinini no na ɛboa wo ma wotumi hunu adeɛ. Na yɛwɔ optic nerve, ɛno na ɛconnect w'ani no de kɔ adwene no. Nti saa optic nerve wei pressure no sɛe no a, wontumi nhunu adeɛ. Wobɛhu sɛ sɛnea wohunu adeɛ no ɛkɔ fam kakra kakra kakra. Ɛbɛduru mmerɛ bi no, w'ani no bɛfra koraa a wonhunu adeɛ biom. Mepaakyɛw mɛntena hɔ ɛmma glaucoma ɛmfra w'ani na anidasoɔ aba. Sɛ wowɔ cataract a, cataract soso yɛ yɛ ani yareɛ a ɛsɛe ani lens no. Lens no na kanea tɔ so a ɛtumi boa wo ma wohunu adeɛ. Na sɛ wo lens no ɛtɛ si so a anaasɛ cataract ba so a, ɛblɔke wo lens no nti kanea tɔ so a w'ani no ntumi nhunu adeɛ na w'ani no wɔ sum mu. Nti sɛ woretie me na woanya atɛ a, Trueworth Vision Capsules bɛboa wo paa. Sɛ w'ani wɔ other problems te sɛ ɛtaa yɛ wo hene, ɛpo nsuo, ɛyɛ kɔkɔɔ, adeɛ wɔ akyi a wonhu no yie, ɛbɛn wo a wonhu no yie, w'ani no ɛyɛ wusiwusi, wonam awia mu a wonhunu adeɛ yie a, aduru a ɛbɛboa wo yɛ yɛ Trueworth Vision Capsules no. Bɔ mmɔden ara na wo san nka bi na wo nso so woadi adanseɛ. Trueworth san nso so de Joint Fortis abɛdwa so. Me maamenom ne me papa panyinfoɔ a mo sisi taa yɛ mo ya, wo kotodwe tu wo dweedwee, ɛyɛ wo ya ma wontumi nnante koraa. Sɛ woretie me, w'apɔ so w'apɔ so taa tutu wo a, ɛnyɛ pain killer na ɛyɛ solution, na ɛnyɛ pain killer na ɛbɛma yareɛ no akɔ. Ɛno deɛ ɛbɛma yaw no abrɛ ase, ɛbɛsan aba. Wohia aduru a ɛbɛtu yareɛ no ase. Ɛno nti na yɛde Joint Fortis abɛdwa so no. Wonom Joint Fortis no a, ɛsiesie w'apɔ so w'apɔ so ma ahoɔden san ba mu, na ɛsiesie adeɛ a ato kyema wɔ mu no. Sɛ ɛyɛ wo cartilage no anaasɛ adeɛ a yɛfrɛ no grewgrew wɔ joint no mu, sɛ ɛno na ato kyema a, ɛsiesie no na ama yaw no nyinaa akɔ ama w'ahoɔden asan soso aba bio. Mede yɛn numbers no reto dwa. Sɛ woretie me na wowɔ yareɛ biara a wopɛ sɛ wo ne yɛn di nkɔmmɔ mfa ho na yɛakyerɛ wo yɛn nnuro no deɛ ɛbɛboa wo a, mepaakyɛw fa yɛn numbers wei na frɛ yɛn na yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ. Yɛn numbers no yɛ 0558 72 4302, 0558 72 4302 anaasɛ 0595 58 2628, 0595 58 2628. Yɛwɔ Lady Fort a ɛyɛ ɔbaa awodeɛ ne n'ase ho adwuma. Yɛma mo tie me. Ebia na worebu wo nsa a ɛmbɛ yie. Ebinom wɔ hɔnom a ɔbu ne nsa a ɛba bɛyɛ one day anaa 2 days pɛ na atwa. Ebinom nso wɔ hɔnom a wɔbu wɔn nsa bosome wei a, the following month ɛmba. Bɛyɛ 2, 3 months na ɔmbu ne nsa koraa. Mepatwa ɛkyerɛ sɛ w'awodeɛ no nneɛma nkɔ yie wɔ hɔnom. Bɔ mmɔden a na wo san ka Lady Fort na ɛmbalance wo hormonal system no na ɛmboa na wo menses no ntumi mflow yie. Ɔbaa a wate nka akɔ fam, eduru a ɛbɛboa wo yɛ Lady Fort. Sɛ wopɛ awoɔ, wopo atrae saa awoɔ no ɛmba. Ebia na wo hormonal system no ɛna nneɛma nkɔ yie wɔ hɔnom. Wonom yɛ Lady Fort na ɛbalance hormonal system no sɛnea ɛyɛ a wobɛtu kosua yie ama wofa nyinsɛn a nyinsɛn no agyina. Ebi mo nso wɔ hɔ a wɔfa nyinsɛn a de bia na nyinsɛn no asɛe. Ɔnyinsɛn nso so ɛsɛe. Kosua no ɛnyɛ normal anaasɛ kosua no ato kyema a wonyinsɛn a, definitely nyinsɛn no ɛbɛsɛe. Nti bɔ mmɔden ara na pɛ Lady Fort na esiesie w'awodeɛ. W'ase soso nsufi ɛtaa gu wo a pampan gyina w'ase. Ɔbaa, mepaakyɛw, eduru a ɛbɛboa wo ɛyɛ yɛ Lady Fort no. True Word san nso so ɛwɔ Prostilif ɛma yɛ mmarima no. Bɛrima biara a wanya 40 years ɛde kɔ, mepaakyɛw, ɛwɔ sɛ wohu sɛ wo prostate no wamma w'adwene ankɔ so a, one day wowɔ hɔ a na yɛaka kyerɛw sɛ wo prostate no ato kyema, ɛwɔ sɛ yɛmfa rubber nhyɛ wo bɛrima mu. Nti bɛrima biara a wanya 40 years and above, woyɛ at risk anaasɛ wobɛtumi anya prostate yareɛ no. Nti ma w'adwene nkɔ prostate no na pɛ duru a ɛbɛbɔ ho ban ama wo. Ɛno nti na yɛde Prostilif abɛdwa so no. Ɛsan nso so siesie bɛrima a wo prostate ato kyema. Sɛ wo prostate to kyema a, wobɛyɛ na ehu sɛ wo prostate ato kyema. Sɛ wokɔ dwonsɔ na dwonsɔ no ɛmbɛ yie a, wokyem ansa na dwonsɔ no aba. Ebi wɔ hɔnom a ɔdwonsɔ kakra a ɛnkyɛ biara na dwonsɔ san de no, nti ɔdwonsɔ ntɛntɛm saa. Anaasɛ adeɛ sa a, wontumi nda, wotumi sɔre bɛyɛ 5 to 6 times ansa na adeɛ asa. Kɔ check wo prostate no. Sɛ ɛnyɛ sɛ wo ebia yɛwɔ yareɛ ahodoɔ bebree no nso tumi kɔ saa te sɛ diabetes, but wokɔ check na sɛ yɛsi wo sugar yɛ normal a, mepaakyɛw, kɔ check wo prostate no. Ebia prostate no nso so na ato kyema a ɛma wonya saa ɔhaw no nyinaa. Na wo nsa ka yɛ Prostate Leaf, Prostate Leaf, wo nsa ka eduro wei a, bɛrima, ɛbɛboa wo ankasa. Na Male Fortis soso yɛ eduro a ɛboa bɛrima ma ne tumi ɛbɔ adwuma wɔ mpa so. Bɛrima a wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpa so, mepaakyɛw, yɛde Male Fortis abedwa so. Na eduro wei esiesie wo mmarima yɔ. Ebia na mogya a ɛkɔ wo bɛrima no mu no, mogya no ɛso ate, nti ama wo bɛrima no atwetwe, ayɛ ketewa, ayɛ mmerɛ, ntumi mbɔ adwuma yie. Male Fortis no, sɛ wonom a, ɛboa ma mogya ɛkɔ wo bɛrima mu. Yɛnim sɛ mogya deɛ, ɛyɛ nkwa. Beebi a mogya kɔ biara no, ɛma nkwa ɛkɔ hɔnom. Nti wonom yɛ Male Fortis no a, ɛma saa mogya no kɔ gyina wo bɛrima no mu, nti saa wo bɛrima no a atwetwe ayɛ ketewa no, ɛsan kɔ back to its normal size. Ɛna ɛma ahoɔden soronko etumi ba wo bɛrima no mu, sɛnea ɛyɛ a time bi a wopɛ sɛ wobɛbɔ adwuma no, wo bɛrima no tumi gyina hɔ bram, ɛma wotumi bɔ adwuma a ɛsɔ ani yie. Active Core Cleanse ɛyɛ eduro ɛma obiara. Saa eduro wei deɛ, obiara hia bi. Bɛrima o, ɔbaa o, obiara hia eduro yi bi, because ɛyɛ eduro a ɛyi efirifiri wo yam ɛne wo mogya nyinaa. Efi egyina nipadua no mu a, etumi de yareɛ bebree ɛde brɛ wo. Sɛ efi gyina wo yam a, etumi ma woyi mframa koraa na wankasa a wayi mframa no, wontumi koraa ngyina, na etumi ma wokɔ tie fi koraa na agye beebiaa, because wokɔ tie fi bi a, ne nyinaa ntumi mba out. Ɛma efi egyina wɔn nsono no mu, ɛma yareɛ ɛkɔ nipadua no mu. Nti wonom Active Core Cleanse no a, eyi wo yam no nyinaa ma wo yam da hɔ. Ebi mu wɔ hɔ, wɔn yam ayɛ kusuu, ayɛ kɛseɛ, ɔyi mframa bɔne ɛfa n'anum ɛne ne to nyinaa. Mepaakyɛw, eduru a ɛbɛboa wo yɛ Active Core Cleanse. Ebeyi saa efi no nyinaa efiri hɔnom, aclean wo mogya nyinaa ama wasan anya ahoɔden soronko. Yɛn numbers no ɛyɛ 0558 724302, 0558 724302, anaasɛ 0595 582628, 0595 582628. Ɛna mmerɛ nti no, me ne mu ntumi nkasa mfa yɛn nnuro no nyinaa ho, nti no mɛsrɛ sɛ mobɛfa yɛn numbers no na momfrɛ yɛn na yɛne mu di nkɔmmɔ na yɛnkyerɛ wo eduro a ɛbɛboa wo. Sɛ wowɔ stroke, wowɔ diabetes, wowɔ hypertension, ɔhaw bɛn koraa na wowɔ, mepatwɔ, Indiafoɔ aduro yi deɛ, ɛbɔ adwuma yie, ɛma amanfoɔ ɛredi adanseɛ. Nti bɔ mmɔden a na wɔsan ɛnka yɛn nnuro yi, anaasɛ kyerɛ yɛn numbers yi na frɛ yɛn na yɛbɛkyerɛ wo aduro a ɛbɛboa wo. Ɛna hyɛ ne nso sɛ True Wealth foɔ, yareɛ biara wɔ ne duro, nti wofrɛ yɛn a, yɛbɛkyerɛ wo aduro pɔte a ɛbɛboa wo asa wo yareɛ ama wo. Ɛsiane sɛ True Wealth yɛn nnuro yi ɛyɛ papa a ɛbɔ adwuma yie no nti no, amanfoɔ adanseɛ nko ara na ɔmu di. Nti no yɛnkɔ na yɛnkɔ tie adansedi a ɔmu di ɛfa yɛn nnuro yi ho. Pakyɛw, manom True Wealth Vision Capsules. M'ani ɛna na ɛha me, ne m'ani so yɛ me kosokoso, ɛporo nsuo na afei ɛkeka me. Ɛna metɔ obi nom yɛ, menom yɛ no sese ɛgyae keka o, kosokosuo kyɛ sɛ m'ani so ada hɔ hann a metumi sena paneɛ koraa. Ɛno akyi no, ɛna metee wɔn Active Core Cleanser kyɛ saa sɛ ɛbɛhohoro honamdua anim asa kaduro, na meyɛɛ sɛ mɛtɔ no bi kyɛ sɛ vision no kyɛ sɛ capsules na menom yɛ deɛ ɛyɛ maa me. Nti na hɔ a mese mɛnom ɛno so bi ahwɛ, na menom Active Core Cleanser no nso so, me nua bɛrima, ɛnyɛ asɛm ketewa. Etiefoɔ ne ahwɛfoɔ, mede Okay, nti True Wealth Health Care ɛna wɔn de wɔn asɛm baeɛ no. Na Asantema awura akɔpie mu ɛwɔ Enyirisi aburokyimɛm no a, Nyame adom, nnora obɛduru Ghana kama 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 ma regional minister ne ɛdɔm ɛkɔhyia no na nyɛ agorɔ. Yɛwura, yɛmo akɔ aba piao na ɛni kan na wokɔhwɛ Akwasidɛ kɛseɛ ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ Middle Temple ɛwɔ London a, na ɛsɛ w'ani ka, ɛsɛ sɛ nka wɔ hɔ na wohwɛ bie. Mayor ɛka ho saa nso so. Ɛna regional minister ɛyɛ Bantamahene, nananom atena nkonnwa ahodoɔ ɛna ɛkɔpie mu wɔ hɔ, na wɔn nyinaa nso so ɛyɛ ma ne yɛ fɛ, hyɛ fufuo kama ɛde kɔhyia yɛwura. Yɛmo akɔ aba Kɔtɔkɔhene, yɛmo akɔ aba piao. Ɛno ano no a, Madam Patricia Pagye, na ho te sɛn? Ah, Nyame adaroma, me ho yɛ. Biribi abɔkɔɔ? Nyame adaroma. Yɛde ɔba ade ase, yɛde ɔba ade ase. Nti bi so me ma no tum ama yɛwura Asante man akɔ aba ɛne mo ne yɔ ɛwɔ obi man so. Ɔyɛ ma no yɛ fɛ, yɛ ma no yɛ fɛ. Nti yɛ ma no akɔ aba paa. Yɛwɔ ha ne yɛte sɛ deputy majority leader, menim sɛ maso yɛ mafa na mebusa sɛ, ah, has there been a female deputy majority leader before? Na mebusa, ah, Adwo Asafo no ɔyɛ dɛn? Nti wo ne second? Yes. Na mese mo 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 mama yɛbɔ wo din no na ɛte sɛn? Ɛyɛ adeɛ bi a mɛka sɛ obi bɛ sɛ yɛafa no sɛ rapture, because na menni ho nkɔmmɔ baabiara. Na obiara nso nyi w'asotire. Ɛna obiara nso nyi m'asotire. Nti na adeɛ no ayɛ yi na obiara nso ani wɔ the fact sɛ position a na ɛda hɔ no na ɛyɛ deputy whip position. Nti ɛhɔ a na nipa bebree ani hwɛ. Ani hwɛ. Nti ɛbaa ne sɛ yɛde ama wo sɛ kɔyɛ deputy majority leader no, afei nipa nyinaa si o, wei deɛ ɛfata ɛsɛw wo. Yɛhwɛ mmaa a ɛwɔ parliament, yɛka sɛ wɔn yɛ adwuma, woka mmaa a wɔn akyɛ ho. Akyɛ hɔ. Ɛna wo so yɛ panyin a woda ha, nti yɛfa wo sɛ yɛ maame prɛko pɛ a wobɛtenetene yɛn, ɛnɛ ɛyɛ akasa ahwɛ ama yɛ dwumadie akɔ so. Nti na mehu ne sɛ kasa a nipa kasa ayɛ no ɛma menya gyidie soronko sɛ Awurade ɛyɛ Nyame na kwan ɛyɛ akyewakyew ɛna ɛyɛ nwanwa nso so. Ɛna afei nso sɛ anammɔntuo bi a wotu no wɔ ɔman yi mu no, hwɛ ne yie, baabi a wo nan bɛsi biara, footprint a wogya no wɔ hɔ no, ɛno nso so yɛ ɛno crucial. Nso so ɛtumi ɛyɛ yi. Nti nsɛm a nkurɔfoɔ kaeɛ na deɛ mekaeɛ sɛ meda Nyame ase sɛ ɔno nso so ɔma nipa apagya me wɔ saa kwan no so no. No Nyame no, ɔno ana kyerɛ sɛ ɔcreate saa saa position position ɛde ma. Mostly yɛ ana bu a hu majority leader, deputy majority leader no ne dwumadie paa ne sɛ? Deputy majority leader, wo na woboa majority leader ama wahu yɛ yɛn nhyehyɛeɛ ne government business a yɛyɛ no wɔ parliament nyinaa no, woboa no ama watumi ayɛ. Nti sɛ wɔni hɔ a, wo na Wo na wogyina n'anim. N'anim na wahwɛ sɛ government business ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ so. So wano wano wobɛhwɛ a, bɛyɛ na wɔtwe mmienu bi a na majority leader ni hɔ. Yɛ Afenyo-Markin. Ae, a ɛyɛ fiada a yɛ a yɛde yɛ business statement to hɔ. Ɛto hɔ no. Yɛde yɛn nhyehyɛeɛ a na wɔtwe na yɛbɛtoa soɔ no, yɛ nhyehyɛeɛ bɛto adi no saa mprɛ mmienu no nyinaa, me ara na mekɔgyina hɔ ɛde Wo na ada TV no so no. Ɛde dwumadie no nso ɛto amanfoɔ anim. Ɛyɛ saa nso so a, sɛ obi wɔ ho question bi a anaasɛ nsɛm bi nsa bi a na wabisa na so wayi ano. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ so. Nti na kyerɛ sɛ Na fan ɔtwe sɛ na ɛba ɔnni no. hɔ no, aban no koraa no, cabinet nkɔmmɔdie koraa no, ɔmo wie no sɛ ɔnni hɔ a, wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ anim sɛ wode bɛkɔ mmarahyɛbadwa fie no ma bobo. Ɛyɛ nokwasɛm, ɛyɛ aba no saa sɛ cabinet ɛhyia no, ɔni hɔ na ɛwɔ sɛ me mekɔgyina anim na mede nneɛma akɔ so wɔ parliament na ɔtwe mmienu no nyinaa to dwa. Ɛto dwa. Na hwɛ nhyehyɛeɛ nneɛma nti a ama nneɛma bi ankɔ yie ne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ a yɛde ɛkɔ yɛn anim. Nti wode woyɛ majority leader. ne boafoɔ. Okay. Na so far mo yɛde mo sii so yi, wo ne Afenyo ne a moatumi ahwɛ ama bill bi apass? Ei, ae. Sɛ yɛba yɛde yɛsii so yi, bɛka sɛ saa berɛ no na February ɛkɔ na wie, middle ɛhɔ ɛde kɔ no. Yɛhwɛ aban dwumadie ni bebree. But the yɛankyɛ ɛne yɛma akwan. But yɛsan baa bio mu no, adeɛ baako a mehu wɔ yɛn dwumadie mu ne sɛ, ɛberɛ bi a ansa na parliament bɛtena aseɛ no, yɛfa all the sectors anaasɛ ndwumakuo ahodoɔ dwumadie a wɔn mu die na yɛne wɔn adi nkitaho ahu sɛ biribi wɔ hɔ a mopɛ sɛ parliament yɛdi ho dwuma abere a yɛreba abɛtena ase yi. Parliament dwumadie no, sɛ 4 years na ɛyɛ term no, one year biara no yɛfrɛ no session. Session. Ɛna ɛyi meetings ɛwɔ mu ɛyɛ nnan, ɛno yɛfrɛ no meeting. Nti ɛbere biara, afe biara mu no, sɛdeɛ ɛwɔ no, afe korɔ no ɛwɔ mu ɛne meeting ne time na yɛakyerɛ. Nti deɛ yɛkɔɔ nansa yi a yɛasɔre yi na ɛyɛ the third meeting of the fourth session. Sɛ ɛyɛ the final. Nti mobɛkɔ for the final meeting. Yɛbɛkɔ final meeting of the fourth nti session. Yɛkɔɛ no, yɛahyehyɛ nneɛma bebree, but ɛberɛ no ne sa. Wobɛhwɛ a, yɛ na parliament yɛn nhyehyɛeɛ mu no sɛ yɛbreak second meeting na yɛba yɛkɔ third meeting no, yɛhyɛ aseɛ bɛyɛ middle of anaa third week in May. That's right. But wei nso deɛ, yɛkɔɔ no bɛyɛ after first week in June. Ayɛ sɛ moatwa mmerɛ no bebree Yɛtwa agu. Mmerɛ no bebree agu, nti ehu sɛ saa mmerɛ no ɛyɛ short, ɛyɛ 6 weeks pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Na mokɔdiiɛ. Yes. Na maba But maba na akwama. dwumadie a ɛwɔ hɔ nso dɔɔso. Ɛdɔɔso. Nti ama na yɛhwɛ sɛ nka speaker bɛtumi atoa so anaa wɔbɛyɛ nhyehyɛ bi ama Moatena mu kakra. Yɛtena mu kakra, but ɛberɛ a wɔno no na ɛwɔ sɛ ɔkɔ kuro bi so, ɔkɔ America kɔdi dwuma no, na speaker biara nso ni hɔ bio, nti na n'akyi no Ɛbɛyɛ na basaa. ɔnyɛ comfortable, even though yɛ order mu no ɛkyerɛ yɛ sɛ yɛbɛtumi ayi obi ama watumi atena so. Wokae sɛ KT Ambɔ Ɛkɔtena ɛbɛtena so. so baako, ɛna ɛyi ɛyi Avoka nso so Ɛtena mu baako. Ɛnso ɛtena mu baako, but na ɔnfeel confident that way, but yɛama no ahunu sɛ adwuma, government adwuma wɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa ama nnwumadie biara ansa na afei bɛkɔ awie yɛtumi ayɛ. But yɛhwɛ bills a yɛpass yɛ a, yɛpass National Road Authority Bill ɛne yɛsan pass National Service Authority Bill. Yɛpass Ghana Civil Aviation Bill, ɛno ɛyɛ ɛyɛ ɛ ɛna yɛpass Ghana Shippers Authority, ɛno amendment. That's right. Ɛhɛ, nyɛ ne nyinaa Woyɛ na na nsakyeraeɛ ɛyɛ wɔ fresh bi mu. Nsakraeɛ na yɛyɛ wɔ mu, ɛna Ghana Anti-Doping Bill. Ɛhɛ, ɛna de ɛdi akyire a amanfoɔ nyinaa ani gyeeɛ a ɛyɛ Affirmative Action Bill, because ɛyɛ adeɛ bi a na yɛaka ho asɛ mfeɛ 20 akyi na yɛntumi nhunuyɛ ɛba parliament time biara sɛ term no ɛndi a, yɛntumi nyɛ ho adwuma nwie na term no ayɛ. Ɛba ne saa nso a, wɔ sɛ ɔsan akɔhyɛ aseɛ ansa na Wasan watumi akɔ ɛde aba mu. consideration, reading nom ne ade. Ɛɛ, wei deɛ yɛma yɛn ani bere sɛ deɛ tie biara ɛwɔ sɛ yɛ pass, nti Affirmative action, ɛmaa mo wɔ mmarahyɛ fie si menim a sɛ I stand for correction, yɛsɛ moyɛ 40. Yɛyɛ 40. 40. Yes. A minority no ɛyɛ 20. Ɛna majority 20. 20. Ɛsɛ- Adeɛ a Nyame ayɛ n'afe wei sei no, anaa menka sɛ term Term wei wei no. a na ɛyɛ eight parliament no, ɛnwanwa bebree. Kyɛ sɛ 137 137, mmaa no nso 20 20. 20 20. Moayɛ kyempɛ so wɔ hɔ. Ɛne bebree kyempɛ. Hey! Ɛha, nti ɛno ɛbata yɛ mímí ka sɛ yɛpɛ sɛ yɛ democracy ɛkɔ n'anim deɛ a, anaa yɛka bi ma mi nka bi nkɔ n'anim deɛ a, ade saa nneɛma wɔ mu nyinaa wɔ si ehu. Ɛno na ɛtumi ma yɛsesa mmara ne nneɛma a yɛatake no for granted sɛ ɛbɛtumi ayɛ yi. But wei ɛba ɛyɛ sɛ mu ayɛ den no, yɛ ɛyi koraa mpo yɛasesa no. Yɛ standing orders nyinaa yɛasesa no a ɛ take care of saa deɛ mma ɛbaeɛ. Wohu sɛ yɛbaa parliament first term no, first session no, wohu sɛ ntɔkwa bi si. Aha, nkurɔfoɔ no fii sɛ wɔn ne yɛyɛ pɛ. Nti adɛn nti na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ yɛn ho majority anaasɛ yi? But baako bɛka ho na ɛwɔ sɛ yɛ interpret mmara no yie ma yɛhu no sɛ sɛ nipa baako koraa bɛka ho a, ɛhɔ no yɛ majority. But the fact sɛ Na wɔn sɛ monyɛ no baako na caucus. Aha, the baako na ɔbɛka ho no na nkrataa mu no ɔnyɛ NPP ni na ɔyɛ opposition, but obiara nim baabi ofiri ba deɛ, ɛna asɛm a wɔn ka sɛ yɛnyɛ no caucus rather than sɛ yɛbɛka sɛ majority ɛyɛ. Eti wobɛhu sɛ yɛn asetena mu wɔ parliament saa particular term yi mu ɛyɛ wɔntwi bebree, but ne nyinaa na ɛyɛ adesua, ɛyɛ adeɛ a ɛkyerɛ ma yɛtumi hyehyɛ yɛn nneɛma kama kama kama. Yɛrekɔ yɛn anim no, obiara ntumi ngye ndi sɛ ɛy na adeɛ wei deɛ moyɛ dɛn na motumi ɛyɛ yi. Hwɛ hwɛ, speaker koraa yɛnyaa no, but ne nyinaa yɛ adesua. Bi deɛ mehu ne sɛ ɛyɛ What has been the who speaker say? Ebi mo Muntaka once has described him as a dictator. Just recently, one Doctor what's him? Kwaku Afriye sacking him from parliament, no walking him out. No ne ade. Muntaka once said, say on the, he's gradually becoming a dictator and is becoming emotional. But wo a wobɛyɛ majority leader, menim sɛ leadership hyia a wobɛn no, what is his role? Wohu ne sɛn ne posture ne sɛnea ɔsi ya? Mehu ne sɛ ɔwɔ very difficult role to play. Na sɛ ɔbɛyɛ dictator sɛdeɛ yɛreka no a, yɛhu ne sɛ yɛ a na ɔyɛ nade a ɛyɛ a way a ɔde get out of ne yeah. Ne troubles. Aye. Pressure wɔ no Because so ho. sometimes, hey, pressure wɔ mu. Wa wofiri pa ɛyi kɔ ɛyi party baako mu a ɛyɛ wo party. Wo party. Aba wo ɔmo na sɛ ɔmo yɛ minority caucus. They Ɛna expect afei nso sɛ wobɛkɔ in their favour. Yes, ɛna afei nso so ɛwɔ sɛ government business ɛkɔ so. Ɛkɔ so. Sɛ government business ankɔ so a, wo ɛna ebe hold you responsible. Eti eduru time bi a mi hu ni sɛ saa role no o play to get in the way. O ti aseɛ? Ɛsɛ otwa ha twa ha. Otwa ha twa ha. Ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a obiara anim sɛ ɛda hɔ. Ɔde But edwuma bi a on favour minority no at your expense. Ɛɛ, ne nyinaa gyina ade koro a yɛyɛ so ne yɛyɛ ana ahomete deɛ, because sese koraa na yɛsɔre firi parliament no sɛ sɛbe obi bɛsɛ nka wo wowɔ ɛyi bi a speaker bi a ɔno yɛ yi a kebi a nka ɔbɛfogo na waka sɛ ɔtena hɔ. Montena mu bɛyɛ one week bi nka ho. Nka one week nso nka ebetumi akɔ yɛn anim afan. Ah, ɔsɛ wɔkɔ waba kwan. Nneɛma no sɛdeɛ mmerɛ no sɛdeɛ esi teɛ no ara na ɛde saa nneɛma yi nyinaa Nyinaa ba. ɛba. But ho ahomete, one of the things a ɔno ɛfavour no a wɔde nenam mu saa no ɛyɛ because wɔtena parliament as a member of parliament. Onim biribiara. Wɔgo go through every committee biara watena mu da. Biribiara mu. Wayɛ majority, Watena ayɛ mu da. minority, onim biribiara. Yes, eti ɛboa no ma otumi Ɛmaneuver. Ɛmaneuver ne ho ɛkwan bebree so, but ɛmoa ɛwɔ sɛ aban adwuma ɛkɔ Ɛkɔ so sometimes. NPP mu gyina kono. Nyame yɛ adom a, December 7th, Dr Mahmood Bawumia, Dr Matthew Poku Prempeh, ɛnora te sɛ ɔma broke a deal, ɔma broker deal with Aduomi. Aduomi is back into the fold of the party, which means sɛ mo organize mo ho. Asante mantam ha, mo yɛ nneɛma bebree, but there's still a clarion cry of abamuo mu ayɛ de ne ade no. Breaking the eight no, mo ka ne sɛn? Hey, breaking the eight no deɛ, benim sɛ ɛyɛ reality, but adeɛ baako a ɛho hia ɛne sɛ yɛbɛka yɛn ho abom, because yɛn a yɛwɔ Asanteman mu, yɛte yɛn ho ase, ɛna party no, yɛnim sɛ party no nso so biribi a yɛyɛ ɛyɛ yɛ fɛ. Yɛyɛ adwuma paa nso so ɛwɔ Asanteman mu. Wote ase? Ɛ yɛyɛ adwuma ɛwɔ Asanteman mu na agya adeɛ baako a mimi hu ne sɛ asɛ nkurɔfoɔ bi de propaganda ɛde nneɛma hyehyɛ nkurɔfoɔ tirim, na wantena ase no, wantena ase yie na wanhwɛ ne yie a, wonhu ne yie. Deɛ nti na woka saa? Deɛ meka ne sɛ nneɛma emu ayɛ den, ɛma nneɛma bi anɔpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ. Wonim nneɛma a nkurɔfoɔ hyɛ aseɛ ɛyeyɛ na nneɛma, prices of goods ɛyɛ so expensive as we speak now. Yɛne a ne ɛha yɛn ho asɛ ɔman, menka sɛ emu nyɛ den, but yɛn nea ankasa ne yɛka ho bi. Yɛka ho bi, ɛna nneɛma no ɛboɔ no ɛne nneɛma no ɛkɔ soro. Na sɛ nka yɛn nyinaa yɛtena ase ne adwene ho sɛ adeɛ na ɛyɛ me ne wo mmienu ne yɛbɛ benefit, nti me nua bi yɛ a wɔ sɛ metea no anaa me mma ne bɛda adi sɛ sei na tie a, o nipa no obɛhu. Hwɛ, ewiase nso so a yɛbaa yi, amanyɔsɛm ne ho nkeka ho. Ɛnɛ wei a wɔse wei akyi no waka no, ɔnyɛ ɛyi, ɛnyɛ obiara na ɛbɛdi ne yie. Amanyɔ bi ɛyɛ mfie 8 pɛ. A life nso ɛwɔ yɛn anim. Ɛdɔɔso. Wote aseɛ? Enti sɛ bi deɛ de bia meka ne sɛ yɛhwɛ nsa tia wei ɛyɛ enum, ebiara so ne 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 Ebi agyina. Ne ha enti etumi mma sɛ aban bi bɛba anaa president bi bɛba na ne nsa bɛso obiara so sɛdeɛ Akwasi. amanfoɔ ɛrehwehwɛ no. Ɛna wohwɛ nkɔsoɔ ne yiedie a ɛwɔ wiase no, obi deɛ ba anɔpa, obi deɛ ba awia, obi deɛ ba anwummerɛ. Anadwo, ahomakye. Sɛbi sɛ wonya biribi seesei a, wonim nea wɔreba no de opportunity a ɔde bɛbrɛ wo, because adeɛ nsa yɛ a yɛmmɔ Nyame soboɔ. Yɛka no ebi no, nti ma yɛmfa yɛakoma ne yɛ biribi ɛna sei mefi sɛ nneɛma a yɛka ho asɛm no is so unrealistic. Ɛwɔ sɛ yɛ nea yɛtena ase nti mema Asante bɛn mu ha yi deɛ, masɛm a meka ne sɛ mesrɛ mo, yɛnya abotrɛ, yɛnya abotrɛ paa, because sɛ wode nneɛma nyinaa toto nsania ni a, NPP aban te akonnwa so a, ɛna nkɔsoɔ ba. Sɛsie a yɛrekasa yi paa deɛ, nti na John Mahama sɛ wɔnyɛ debate, because yɛde nneɛma ɛbɛto nsania ni, NDC 8 years ɛne yɛso yɛ 8 years a, wobɛhu vast difference between mo ne ɔmo. Ɛbɛ nneɛma a yɛyɛ, wɔsi yɛagye sika paa deɛ ne yɛde yɛ bɛ, yɛbɛtumi abɔ akɔnta ne ɛde ne nyinaa kyerɛ hɔ. Ɛna nneɛma a yɛyɛ no nso so ɛyɛ nipa yiedie ɛho nneɛma na yɛyɛ. Yɛka agenda 1 1 1 1 na yɛhwɛ sɛ district biara no Bɛnya. Yɛbɛnya hospital. Adeɛ baako a maybe wɔ nipa nte aseɛ nsɛ mafa project 111 na meba abɛyɛ a, mentumi mfa mfie 2 anaa mfie 4 ɛnyɛ ne nyinaa. Ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɛyɛ nkakra nkakra, nti deɛ ɛwɔ sɛ wohu ne sɛ sɛn na mɛtumi ayɛ koraa mfie 4. Ɛno na ade bɛyɛ asɛse, because deɛ ɛka nyinaa yɛ sikasɛm ɛne mmerɛ. Politics ɛyɛ sikasɛm ɛne mmerɛ. Nti Asanteman, wotie mi a, mepɛ sɛ mehu sɛ wote aseɛ sɛ ɛyɛ abotrɛ, yɛnka yɛn ho mmom, because nneɛma a woka ni nyinaa no ɛbɛba so. Yɛahyɛ aseɛ, nneɛma a yɛahyɛ aseɛ nyinaa, sɛ yɛntumi antoa so a, deɛ yɛbɛhu ara ne sɛ obiara ni hɔ a wɔreba abɛtoa so de ama yɛn na agye agu. Ɛka ho bi ne yɛka sɛ breaking the eight, because yɛatumi atackle development agenda bebree a sɛ yɛnhwɛ 1D1F, ɛyɛ a program yi a ɛyɛ very good for industrialization. Nti ɛdeɛ na yɛbɛyɛ ne yɛ making sure sɛ yɛbɛ sustain na ɛtumi acreate jobs ama yɛn mma no, ama wɔn atumi aba anya ɛyɛ. Nnwuma ayɛ. Nti continuity, and you will prove me right sɛ nkuro a yɛmfa kuro bi te sɛ Singapore a na wɔn ne mmienu nyinaa ne yɛhyɛ aseɛ. Ohia mu. Malaysia. But it, Malaysia, it take Thailand. aban 30 years. Continuous. Continuous. Nti 4 years, 8 years, 8 years yi, ɛnna de yɛbɛkɔ yɛn anim ana? Hwɛ deɛ yɛtumi ayɛ ɛde akɔsi Ghana. Woka sɛ car wɔ hɔ, ɛka wɔ hɔ a, don't ever forget about deɛ yɛkɔ mu no. COVID ɛne ho nkeka ho no, yɛkɔ mu no, yɛde nneɛma bebree de ɛma mo free sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahotɔ ɛbɛba. Aban nso so ayɛ free senior high education a ɔno nso so, ɛno nso nti wodeɛ me se ewiem ayɛ den, ewiem ayɛ. Hwɛ, Ghana ni bi anim n'anim ntwe yi o. Yɛte kurom ha se yɛ mmerɛ bi yɛse Rawlings chain. Wohu obi a wobɛhu no bia, wobɛhu sɛ kɔm de no. Obi a wobɛhu no bia nso, this is not the situation now, because yɛwura fi relief na aban de ama yɛn no. Eti yɛmmɔ mmɔden deɛ You mean the akɔdo. Relief of free SHS? Yes. Adano na papa bi kasa sɛ nka ɛwɔ sɛ obiara ma kwan a na nka nkwadaa no ekɔ fie a, ɛwɔ sɛ nka aban no ɛma no bill. Bill na ɔno deɛ ɔmfa nkɔ fie Na na ɔmfa ma ne maame sɛ next term anka sika sei na ɔde ba Ɔde abɛtua bɛba. school fees na aban nafa kɛmɛma nipa bi a appreciate the amount of money and how a aban no asi asɔ awofo asene. Sɛ ɔma no kɔ SHS, because ɔhwɛ SHS 1 to 3 na wohwɛ sika a akɔ mu ama akwadaa baako awie sukuu a, woyɛ ɔwofo na saa sika no ka wokɔtua a, anka wonya a, ka akwadaa no bɛtena fie. Ɔkɔ bɛtena fie. But asɛ mpɛn pii no, Ghanafoɔ, we easily brood over things. Ɛnti na Adeɛ no meka si kyerɛ yɛ wo. anaa o Nti na meka abɛyɛ propaganda familiar with us. Yes, ka yɛ propaganda no, yɛntena ase nwene nneɛma no. Nti obi ne tutu mu a na Yɛsi yɛyɛ sɛ ekuam. but ɛwɔ sɛ ohun sɛ aban wei waboa paa with social interventions a etumi aboa yɛ. Ɛyɛ a na ɛda no na obi ka kyerɛ m sɛ o John Mahama clear ɔse ɔba a ɔbɛtoa so. Wohu ne saa no, ɛyɛ wo sɛ dabrɛ ɛɛfo sɛ obi ɛyi adwen kɛseɛ yɛde ba no, ɔsɛ yɛntumi nyɛ yie because ɔno ne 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 nkyerɛmu no, ohunu a wɔbɛnya sɛ sika no de ayɛ adwuma no. Nti 4 years yɛ a yɛde bɛma no na wɔbɛnya sɛ sika no de abɛyɛ dɛn? Yɛnhwɛ biribi yie, yɛnhwɛ biribi yie paa as ɔman. Nti bibi deɛ mese yɛkasa a, montie na yɛkɔ yɛn anim no, ɛno na ɛbɛtumi aba. Yɛmma yɛmfa yɛ biribiara yɛyaw yɛ personal issues ɛnto nkyɛn. Ne yɛ aba wei sɛ yɛka yɛn ho bom a, yɛbɛwani ama sɛbe nipa a wɔbɛtena so mfie 4 na wɔmfa yɛn nkɔ baabiara no, wɔanya kwan ama. Nti me deɛ me ka ne sɛ yɛayɛ adwuma, yɛbɛkɔ so ne yɛaka. Ɛdɛ kɔhwɛ school asɛm a wɔɔka yi a, wɔsi school infrastructure, wɔbɛsisi dan na wɔde ama wɔn. Wɔn na si school ɛdan ɛkyɛn abaawa yi. Lab, science labs ne STEM educational buildings, ɛna adeɛ no a yɛyɛ nso, yɛnyɛ ne sɛ adeɛ bi a ɛwɔ ɛda hɔ sɛ yɛyɛ ne saa kɛkɛ. Yɛde nsakraeɛ ɛbɛm. Ɛda no Doctor Adutwum Adutwum. ɔbaa yɛ a wɔde education nneɛma a yɛayɛ TVET Ghanafoɔ nyinaa mu hu yi. Aban bɛn na waba a watumi atena ase adwene ho sɛ yɛ roads? Nana Addo wɔɔba no, asɛm baako ɔka wɔ so, baabi a ɔbɛkɔ bia, obiara wɔ sɛ makwan, makwan, makwan. Mohwɛ nsuo a atɔ afe yi mu ɛne ɛhaw a ɛde abrɛ yɛ wɔ yɛ kwan. Watena ase sɛ mansini biara biara mɛgye obiara bɛgye about areabo. five different equipment a yɛde bɛsiesie. Saa so ama 10 billion. Ɛsa ama wo ɔn yɛde bɛsiesie saa nneɛma no. Ɛna mehu sɛ yɛwɔ vision, NPP wɔ vision. Dr Bawumia no koraa a wɔreba no deɛ, ɔno koraa no so another person koraa. Moyɛ a mo se economy no wɔde ato nkyɛn because ɔde innovative ideas na ɔde abɛka ho, ɛna ɛma ne ka ne saa sɛ innovative. innovative ideas a yɛ digitalize yɛ systems abɛma nneɛma akɔ ne yɛbɛtumi acheck wrongdoings ne nneɛma nneɛma ne nyinaa na ɔde aba abɛka ho. Nti ɔyɛ nipa bi a mehu sɛ n'adwene mu no ɛdɔ a wɔbɛtumi atoa saa adwuma yi so. Nti yɛmmɔ mmɔden na yɛntaa n'akyi. Asanteman mo na da biara motaa NPP aba yi akyi, ɛma NPP aba ngya yɛkɔtena fie a mohu sɛdeɛ a na ɛsi ti o. Eti wohwɛ ne kodra a wopɛ sɛ ɔkɔ ahokyerɛ mu biom ansa na wakae sɛ ei, na aba mpapa wɔ hɔ anaa. Yɛmma yɛn nneɛma, yɛn nneɛ, yɛakoma ne yɛ biribiara nkɔ fam ne yɛnka mmom na yɛntumi ɛmfa ayi ne break yɛ akyi no. Asante Mantam, da bɛ na mo launch mo campaign? Kwasiada ɛbɛ yi. Kwasiada wei? Kwasiada ɛbɛ yi, 11th of August. Mo launch mo campaign? Yɛ launch no wɔ Rattray Park. Nyɛ agorɔ. Ɛnyɛ asɛm. Yɛbɛyi all the committees no nso so ɛbɛyɛ adwuma no adi na yɛahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛkɔ fam. Ɛnɛ yɛmfa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛkasa ama obiara te na wahu no nsɛm a meka yi sɛ ɛbɛtumi aboa ama Ghana nkɔso awie pia yie no. Yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛ all the structures a ɛbɛtumi ama obi biara te asɛm na yɛtumi abreak. Nti 11th no, time bɛyi? Ɛyɛ 12 noon. 12 noon? Yes, 12 noon. Ɛsɛ deɛ obiara ɛba bi. Obiara, obiara bɛtumi aba bi because compound hɔ so. But what I mean is, but titire no. Yes, atitire deɛ obiara ɛba bi. Constituency biara executives ɛwɔ hɔ. Yɛn nso so yɛ propose sɛ even yɛ coordinators na ɛda electoral electoral coordinators nyinaa nso so nyinaa nso mmra bi. So wɔn koraa no na ɛne polling station foɔ no kɔyɛ adwuma. Yes, eti sɛ yɛ bɛyɛ a yɛbɛkɔ hɔ nti koraa ne limited numbers. NDC si wɔn nya 35% na wɔn gye 10 seats afiri mu nkyɛn, Asante Region. Wɔn bubu boodi deɛ. Wɔn sɛ bɛyɛ mmiɛnsa bi kura ɛsoa so na wɔn de ani bu Ahafo Ano South East no a, wɔn sɛ sisi wɔn wɔ nan, wɔn gye 6 ka ho na wɔn wie a, Honourable Muntaka ne ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ Tamale Central MP fɛn sɛ Haruna Idrisu bɛyɛ work weekend yi, wɔn asɛm yɛ tiawa, 35% na ɛno koraa wɔn sɛ ɛtufoɔ bɔ wɔn gye afiri mu nkyɛn. Ɛmmɔ mu hu? Ɛmmɔ mi hu. Deɛ ama wɔn ehu abɔ wɔn a wɔn ate asi Asanteman mu ɛyɛ nea ɛkɔ so wɔ north hɔ, five northern region. Wohu yɛwura Bawumia kɔ yɛ, wohu sɛdeɛ na ɛhɔ si teɛ abɔ wɔn mu hu. Wɔn kɔyɛ wɔn campaign launch koraa mpo koraa no, wɔn anya saa dɔm no eti ɛno na abɔ wɔn hu wɔn ate asi ha. But yɛfrɛ no popo biribiri, ebi na ato wɔn no. But ayi, ebi na ato wɔn ha sɛ ɔbɛgye Ahafo Ano seat nyinaa o de deɛ na ɛbɛgye yɛ ɛnwanwa. Debi wɔn ka wɔn anam meboa aa, wɔnyɛ first time wɔn ka, nti wɔn asɛm a wɔn ka mi. Ɛyɛ bi a esi wɔn na esi bibi so. Wɔn na esi bibi so a, yɛsɔ yɛ nan si so, yɛsɔ yɛ nan si bibi so paa, yɛsɔ yɛ nim deɛ yɛ na yɛbɛfa deɛ yɛ. Asokwa te sɛ? Oh, Asokwa yɛ papapapapa. Ɛ obiara a wonim Asokwa ɛnna wote si Asokwa a, wohu sɛ adwen kɛseɛ a yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo na ɛhyɛ ne manifesto mu sɛ wɔba bɛ make sure sɛ Kumase yɛbɛtete mu na ama yɛn nkɔsoɔ no akɔ ano wɔ ano wɔ ano no, atumi aboa ma Asokwa kɔ n'anim paa. Wohwɛ yɛ akwan a, biribiara da ne kwan mu, yɛ sukuu sɛm, yɛ hospital ne nyinaa yɛgu so a yɛhyehyɛ ne nyinaa. Yɛn nkwadaa a wɔn nso so wɔ hɔ, yɛ yɛma wɔ yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ nkwadaa no biribi nso ba na opportunity no wɔ hɔ a, yɛbɛtumi ama wɔn mu bi. Ɛnyɛ adeɛ a ɛfo because waa wobɛdi ato mu sɛ ɛberɛ a yɛkɔɔ IMF no, aban de bɛto dwa sɛ employment paa deɛ wa holding on. Wa holding on to employment, nti ama adwumasɛm ɛna ɛha adwene seesei. But ɛno mpo aban na ahyehyɛ some interventions bi a Ɔse waa yɛ w'adwuma, but it looks like yɛn nkwadaa no wɔn nte saa adeɛ no ase. Maybe yɛ school curriculum ɛna yɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi. Entrepreneurial spirit no. Yes, na wɔn ntumi nyɛ yɛ obi a pɛ ready made. Bɛyɛ na deɛ medwene ho ne sɛ, ah, nipa bebree bi describe sɛ saa mmerɛ yi a yɛwɔ mu, yɛfrɛ no speed world, nti biribiara yɛ speed, speed, speed. Nti obi mpɛ sɛ ɔbɛto ne bo, yes, ɔbɛto ne bo na wanyini. But interventions na yɛde aba agricultural sector, manufacturing sector ɛne ɛyi other sectors no, ɛyɛ adeɛ a nka wɔn te wɔn ani ahwɛ hɔ a artisanry ɛyi nyinaa no, nka ebetumi aboa wɔn nsa bɛkɔ wɔn ano, because yɛka kyerɛ sɛ agriculture koraa mpo koraa se sɛ wote Kumase na wonni asase, wodeɛ tiles a na abu yɛ deda hɔ, ekotwa mmiɛ obi ntwa mmienu na fa sɔ black soil gu mako nko ampo na wodua a, ɛbɛma wo nsa akɔ hɔ ano. Nti saa nneɛma no ɛna wɔn mfa wɔn adwene na ɛma, but yɛn nso yɛ push sɛ The opportunities are there. They are there. Obiara wɔyɛ adwuma, ɛne digitalization no koraa nso ma adwuma sɛ wo a wonim social media business a ɛkɔ so wɔ hɔ ne nyinaa, ɛma nkwadaa no nsa ɛkɔ wɔn ano. Nti aban no deɛ, wayɛ n'afa mu deɛ, aka sɛ yɛne nso so yɛde yɛakoma ne ɛbɛyɛ yɛadwene embrace deɛ ɔyɛ. Ɛbɛyɛ embrace ne yɛtumi ayɛ ne yie, because mi ni mi hyia aberanteɛ bi dabi am kasa asɛ bi aberanteɛ bi a wɔno sɛ wonim Harvard University, saa school no, kyɛ sɛ wɔn a sɛ wabɛn a, wɔn wonkɔ hɔ by adwene mu heart. Adɔ paa na ɛkɔ hɔ, wɔawie hɔ seesei ɔte north hɔ, ɛyɛ shea butter ɛne ɛyi ada. Sika a wobɛnya no. Sika a wɔanya no so wɔ ho, eti yɛmfa yɛ adwene nkɔ so na nkakra nkakra biribiara yɛ start ne nkakra nkakra. Sɛbi woyɛ akwadaa na wosɔre a, womfiri prɛko pɛ mpɔɔse anaa womfiri prɛko pɛ nsɔre ntu amirika. Wogya akora yɛyɛ ne kakra kakra, nti ɛno na yɛhwɛ sɛ wɔbɛtumi ayɛ ne saa. All right. Ɛde ama Bɛba wo nkyɛn bio sisi a Yas toothpaste, ɛno ara ne sɛ wanya ne three variant no: Total Care toothpaste, whitening toothpaste and herbal toothpaste. Yɛde toothbrushes so abɛdwa so a ɛyɛ Prince, Princess, Monarch, Duke and Duchess. Wokɔ dwa so abusa obi tɔn ne fie. Ɛyɛ story building a ɛyɛ fenced na six bedroom, six toilet bathroom, one living hall, one dining area, kitchen, balcony up and down. Ɛbɛ cars bɛyɛ nsia nson bɛtumi akɔ fie hɔ. Concrete street so da anim, Santase Bɔfo Edu, Deeper Life camp n'akyi hɔ a na ɛwɔ. 0244 751741, 0244 751741. Institute of Expert Travel and Tour, wopɛ visa, ɛyɛ business, study, wokɔtena hɔ nom ayɛ adwuma, adwuma visa na wopɛ partnership visa, ɛno ara ne sɛ wafrɛ Institute of Expert Travel and Tour. New Zealand anaa Malta anaa Schengen visa na wopɛ, woyɛ dwumayɛni te sɛ a nurse anaasɛ woyɛ midwife, pharmacist, anaa obi a woyɛ general labourer, construction worker, ɛno ara ne sɛ wafrɛ 0504 694209, 0504 694209. Tony Shark Electronics, yɛde property products abɛdwa so: TVs, fridges, freezers, air conditioners, washing machines, gas cookers, microwave, rice cookers, blenders, kettles, home theatre ne electric irons a ɛyɛ property. Ɛsi Karam Kantimpom hɔ wobɛhu yɛn. Saa so na mɛkɔm nkyɛn wobɛhu yɛn wɔ dankeseɛ anim, Wesley Methodist wusane a triangle ɛne ne nhwɛ ne mu. Sunyani Cocoa Board roundabout, yɛne oa transport yard de nhwɛ ne mu, ɛna Spintex so so yɛwɔ depot kɛseɛ. 0500 309 309, 0500 309 309. Sciatica yadeɛ no, ɛyɛ 21st Clinic nkuto na ɛbɛboa wo yie. Yɛakwadare mu yie paa mfie maako maako bɛyɛ edu nie, ɛna yɛde sciatica ɛho ayarehwɛ baeɛ a nipadɔm ɛna agye ayaresa. Bɔ mmɔden a sɛ ɔdo ani bɛkyerɛ yɛaso yɛ biara ɛwɔ Ghana, 15 branches and counting. 0540 311 311, 0540 311 311. Wonya Givers P capsules ɛna Givers Co capsules a ɛbɛboa yi kooko afiri hɔ, na afei mmerɛyɛ wɔ mpɛ mu nom ne sɛ wodwo nso a wote yaw no afiri hɔ nom. Kane mmienu bom na nom na hwɛ neɛ ɛbɛyɛ wɔ. Afei malaria, typhoid ne jaundice nso, wonya Givers Herbal Mixture a, ɛno ano no rashes bi agugu baa na wo bɛɛma ho, wakɔte ɛnam yadeɛ bi a, wohia Givers GC Mixture ne ne capsules. Frɛ 0543 222 470, 0543 222 470. Dimpa Natural Health Clinic ae, yɛkɔ pie mu wɔ hɔnom no, yɛgya yɛ ɔsa hɔ ba fie, ɛma yɛni gye paa. Stomach ulcer deɛ, ɛno ne Dimpa Natural Health. Ɛyɛ sɛ woda a wonna, w'ani so biri wɔ honam tutu, wakoma bɔ pɛripɛri ne nneɛma a nkɔ yie nyinaa no, ɛyɛ Dimpa o. Ka ho ɛnɛ, frɛ 0246 744 744, 0246 744 744, ɛna 0245 11 84 34. Second floor, Wallace Towers de kyɛm so, manhyia kwan no so a no, wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ nom. Nsuo no yɛ New Zealand natural mineral water. Nom bi na biribiara nkɔ yie ma wo. Sɛ woyɛ wedding, engagement, outdooring, parties ahodoɔ no, ɛyɛ New Zealand o. Frɛ 0244 620294, 0244 620294. Brema West, Bukutu Junction, Kumasi ha, Atomic Ashawman kwan so ɛwɔ Nkran, ɛna Mat Roberts ɛnso so ɛyɛ Sunyan. Na Amen Scientific sɛ menka nkyɛw sɛ bra na ɔmofa MRI machine si wo so. Atwema Takyiman Kwada so, yɛ stroke, ɛyɛ ɛnam mu yadeɛ haw ahodoɔ ɛne chronic diseases ne awoɔ ho nsɛm deɛ, ɛyɛ Amen Scientific, Atwema Takyiman Kwada so kwan so. Wɔnum nka no nso so, woka yɛde aduro no bɛma ne wo, wofa yaa no, wɔnum nka no nyinaa bɛgyae. 0277 001234, 0277 001234, na biribiara ɛkɔ so kamakama. Ɛyɛ dɛ ɛde ma wo. 3A Herbal Center, koko no ɛsi etu a, ɛyɛ 3A Co capsules. 3A Co capsules eyi sisi yadeɛ no, na afei ahye koko n'ase, ɛma wo yam so ntim. Bɔ mmɔden a sɛ Kɔlina Dani Herbal, Apidank ne Misty, wobɛgye bie. Ɛyɛ 3A Co capsules, 0546 107 107, na biribi akɔ so. Na sɛ ɛyɛ akokɔ nam paa deɛ a, ɛyɛ BBC Boris B Chicken. Yɛahyɛ da package. Ɛyɛ ha yaa na yɛyɛ nkokɔ no ku wɔn ma wɔn aduane die, wɔn mu odu. Nkosua ahodoɔ biara, woyɛ kosua business a, frɛ Boris B wɔ 05 444 444 53, 05 444 444 53. Bantama High Street, Asawase Market, Santase Roundabout, Poku Trading, Adum, SG Mall Top Eye, ɛna Shell Buadist Junction so, wobɛnya bi. 05 444 444 53. Wopɛ full chicken, wopɛ seven seven, yɛ wings, ɛno ɛdɛ paa. Thigh, ɛno nso ka ho. Breast, ɛyɛ akokɔ ne bo, gizzard ne layers, ɛna broilers ɛna layer nso so ɛwɔ hɔ. Frɛ 05 444 444 53. Kɛngyinfoɔ sɛ yɛmfa ntom anim. Mesrɛ mo a montie me yie, ebi mu frɛfrɛ distributors na Kɛngyin Energetic drinking water no, ebi mu ahyɛ da ɛyɛ yɛ nsuo no bi de nenam. Tie me na hyɛ ne nso. Kɛngyin, wofrɛ a, number wei ɛna ɛbɛboa wo: 0241 449191. Nsukorɔgye nsupa a aboa ama nnipa bebree nneɛma a na ɛyɛ ɛkɔ so ɔmo abrabɔ mu afiri hɔ. Kɛngyin nko ara ne nsuo a wonom a ɛhydrate you 24/7, ɛma wonya wrinkles. Kɛngyin ɛna ɛyɛ antioxidant a wobɛdidi, heartburns nom ne ade nyinaa, wonom nsuo naa no ano no na ɛyɛ adwuma wɔ nipadua maa sɛ calcium, magnesium, potassium ne iron wɔ mu. Nti no daa ne daa no, wo ho dendenden. Frɛ 0241 449191. Obi ba na wotɔ nsuo no na tax stamp nsi na pampam a, mɛntɔ. Tax stamp a yɛde tare nsuo tiri mu no, sɛ ebi ni mu a, ntɔ. Mesrɛ wo paa, nsupa na yɛka ho asɛm. Ɛnɛ ɛyɛ ebi ma wo da Tony Sack sɔ yɛ asene. Madam Hana Samoa, ɛnɛ yɛ wawo da. Na da Primary fɛ dɛ ɛyɛ ei fɛ dɛ ɛyɛ ya da Primary School, Adugyama. Eish, edin no so matwa ni a. Clement Kofi Boafo, o papa ɛyɛ Curtis Famous, wanya mfie 8 na yɛ wawo da. Monica Akua Ntwiwa, SDA Nurses Training College, Timothy Kofi Wayo so ɔma ɔtiri nkwa. Vincent Combien, woyɛ tutor, Yamfo College of Health. David Law, ɛna ɔsɛ ɔma ɔtiri nkwa. Afei Franco, woyɛ fashion designer wɔ Nkran. Safo Kantanka sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Mama, na memmra wo nkyɛn na yɛnwie by 9:25, wɔsɛ yɛpagya yɛ mu mansa na no ma memmra wo nkyɛn. Affirmative action ɛnyɛ final, yɛhwɛ asekyerɛ ne sɛi na ɛmaa no sɛ woyɛ ɔbaa nti na yɛma wo post, woyɛ ɔbaa nti yɛma wo nkɔyɛ adwuma. Deɛ na affirmative action no bill no sisi a na affirmative one hwan ne equity no ɛkyerɛ in the next 5 minutes, fa kyerɛkyerɛ mu na bu a wɔnte aseɛ. Yɛate affirmative action ɛyɛ sɛ NPP foɔ no ma mmaa bɛyɛ 40% sɛ mo obi an contest mu anaa abira bɛrima bi so bɛ contest mu, ebe yɛ ana? Kyerɛ mu kakra. Yo, wedeɛ ɛyɛ me dɛ sɛ wakɔfa saa ayi asɛm yi aba. N sɛ na wokasa, woka kyerɛ me sɛ equality ne equity no difference bɛɛ ni. That's right. Equality deɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ 50-50. Kyempɛ. Kyempɛ. Yɛn nyinaa yɛ aboro pɛpɛ. Yes, na ɛhɔ no na wahwɛ yɛ ɛde asɛm no bɛba. But equity deɛ, yɛse ma fair size. Memfa ne sɛ wopɛ sɛ wo employ mmaa Nnipa wopɛ 100. Nipa bɛɛ 100. 100 na nipa 100 no, the ɛyi a effort a ɛwɔ sɛ woyɛ so far as this bill ɛyɛ concern ɛne sɛ wobɛma mmaa bɛm. But mmaa no, ɛni sɛ woyi wɔn ani firi bɛyɛ 30%. O strive ara sɛ woyɛ nhyehyɛ ama bɛyɛ 30% ayɛ mmaa ɔbɛnyɛ deɛ adwuma a wɔyɛ yɛbɛtumi. Qualified. Yes. O sɛ mɛka kyerɛ sɛ bill wei bɛyɛ 20 years ni Na kura makɔ ho akyire a. Mmaa atitiriw ne mmarima a wɔayɛ ho adwuma ɛkɔ yɛ start yɛn yɛnya yɛ independence, one of the things a Kwame Nkrumah introduce yɛ ɛyɛ people representative ɛyi. Nti yɛma mmaa chance ɛma wɔn ba amanyɔsɛm. That's right. At that time no, na mmaa representation yɛ 18.2%. That was quite okay. Yes, 79, yɛkɔduru 79 na yɛfɔm ɛyi foforɔ no, ɛkɔduru 3.5% because ɛno mmaa no ɛwɔ sɛ yɛko. So you can tell sɛ yɛnea yɛn traditional ne yɛ cultural nneɛma no mmoa. Ɛmmoa yɛn socially, nneɛma bi mmoa yɛn. Wohwɛ economically, nneɛma bi mmoa yɛn. Wohwɛ education, yɛn numbers no nhyɛ da nkɔ anim dodo. Sɛ yɛanyɛ effort a ama ama Anyɛ no conscious. Conscious effort sɛ yɛde ɛhyehyɛ. Deliberate sɛ yɛanyɛ no Yes. saa. Ntumi ɔn sɛ yɛyɛ Kwame Nkrumah yɛ first one, eduru 18.2. 79 a yɛanyɛ ho hwɛ, 3.5. 3.5. Ɛna increase nkakra nkakra na ɛnɛ ɛde yɛbɛduru 14.3. 275 MPs, 40 pɛ na yɛ mmaa. Ɛsɛ 235 yɛ mmarima. Yɛyɛ progress, yɛnya progress, but ɛyɛ slow. Slow, okay. Ɛnɛ nso so, hwɛ yɛ yɛ population a, mmaa no koraa dɔɔso kyɛn Mm, mmarima. Dɔɔso, dɔɔso. Nti adi na wɔsi yɛyi mmarima firi mu. Wohwɛ Sustainable Development Goals a yɛ wiase afa na nyinaa ani so adeɛ hu no sɛ yɛbɛhwɛ na kuro biara di ne yie na yɛyiyi ohia buburo koraa efiri hɔ na yɛtumi yɛ adeɛ a obiara ka sɛ nhyehyɛ biara yɛyɛ biara no, mmaa di mu akotene. Ɛwɔ sɛ ɔhwɛ sɛ mmaa ɛka ho. But goal 5 deɛ, asɛm a ɛka ne sɛ yɛ achieve equality by the year 2030. 2030 so deɛ abɛ. Ɛno deɛ, sɛ mfie sɛ 6 pɛ. Nti ɛdeɛ na Ghana anammɔn bɛɛ na yɛtu anammɔn bebree, yɛtu anammɔn. Hwɛ, even political parties yi, yɛsi yɛkɔ a, ɔbɛma etua 100 a, yɛ metua 50. Oh, okay. Saa nhyehyɛ wei mu nyinaa ɛwɔ hɔ. Beijing Yɛasan Beijing nneɛma a yɛn ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma ba yɛmfa yɛntumi mfa nyɛ adwuma dendeenden. Yɛwɔ other conventions a yɛasensan to CEDAW ne ho nkekaho ne nyinaa yɛntumi achieve number no. Nti yɛhu sɛ wiase afanan nyinaa saa affirmative action no kyerɛ sɛ wohyɛ da si pɔ na wahyɛ mu kena. Na wahyɛ mu kena. Ɛno na ɛbɛtumi de akɔ yɛn anim. Na yɛhwɛ yɛn mmerɛ mu no, yɛse obiara yɛ equal before the law. But wohwɛ clause 17 ɛyi 4 na ɛno kyerɛ wo sɛ yɛnhwɛ akwanya a aban bɛtumi anaa parliament bɛtumi ayɛ ahyehyɛ a yɛbɛdi yɛde policies ne ayi nyinaa programs ɛbɛto hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛchieve yɛbɛ achieve such goals. Nti the principle paa no of ɛyi no 35 5 ɛno kyerɛ yɛ sɛ saa nhyehyɛeɛ no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛyɛ. Nti saa nhyehyɛeɛ no na yɛde yɛ adwuma. Yɛnkaa sɛ yɛbɛyi mmarima ato nkyɛn. Ɛno nti na yɛamfa saa word no sɛ women equality, because ebɛtumi aba sɛ nhyehyɛeɛ a yɛahyehyɛ ato ebɛduru baabi no koraa ne mmaa no dɔɔso kyɛn mmarima. Mmarima no. But ɛni sɛ yɛbɛn sɛ yɛse we are talking about gender equality. Nti ɔbaa ne mmarima nyinaa. Mmaa ne mmarima nyinaa. Ɛba yɛ nti baabi a ɛkyɛ ano. Ne yɛatene no. We are Adwuma mu looking o, at but baabi a o. currently nea yɛnim ne sɛ imbalance ne paa deɛ ɛwɔ mmaa na Mmarima n'afa. Aha. Gender imbalance, mmaa ne na Mmaa no na ɛbrɛ. wɔn ɛbrɛ. Aha, mmaa ne na ɛbrɛ, nti yɛnyɛ nhyehyɛeɛ a yɛbɛtumi de ayɛ. Nti ma mmarima no yɛ mu nhye wɔn sɛ yɛbɛgye wɔn adwuma. Ɛyɛ mo yɛ ayɛ hyehyeɛ ho. Dabi, Ayɛ ɛnyɛ hyehyeɛ ayɛ hɔ. hyehyeɛ koraa. Yɛyɛ Yɛ na equal ɔmo so party. ahwɛ ebedu baabi no koraa no, ɔn sɛ ɛbɛyɛ te sɛ ɛyɛ nea kitchen koraa yɛnkɔyɛ aduane ma mo ne ade no sɛ Oh, na yɛ ana dabi mmarima dabi no bi hɔ ana munya saa adwene no de a na ɛnyɛ Na ade. ɛmmoa ho. Dabi dabi, nti sɛ wohwɛ bill no mu a, yɛwɔ yɛfrɛ no sɛ pre ɛyi a communication a ɛkɔɔ soɔ ansa na Nkɔmmɔdie no. yɛyɛ saa nhyehyɛ. Sɛ wei nyɛ sɛ ɔbaa ɛbɛpo n'asɛdeɛ, Dabi dabi. bɛrima Dabi. ɛbɛpo n'asɛ mo Dabi. nyinaa nka mo Yes. na yɛ ma. Ɛna yɛwɔ post ɛyi yɛfrɛ no sɛ communicative and the advocacy a yɛbɛyɛ ne akyerɛ nipa mu Obiara ama nya ntease. ɛbɛrima, ɔbaa, yɛn nyinaa bɛnya ahotɔ ne yɛhu no deɛ nti ɛwɔ sɛ yɛtena ne yɛde ɛyɛ adwuma. Ɛna yɛahyehyɛ no nso in such a way sɛ yɛahwɛ service industry, yɛahwɛ political, yɛahwɛ educational, yɛahwɛ public, yɛahwɛ private. Baabiara. Bɛɛ kwan a mobɛfa so. Ɛna gender ministry no nso so ɔbɛte special committee a all sectors ɛbɛyɛ involved, Involved. especially EC representative ne nneɛma, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛhwɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ no, yɛhyɛ glasses na yɛde bɛhwɛ sɛ adeɛ no ɛnyini Nyini. ne ntaa fam. Okay. The name is Honorable Patricia Appiagyei, Deputy Majority Leader, Member of Parliament for ɛyɛ Asokwa. Ɛnɛ yi ɔno ne yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Mama, yɛbɛda wo ase sɛ woba ahomgye mu. Mo ma baako ama. Wonya aberɛ ne yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na megye di sɛ ɛnyɛ nnɛ nko a. Waba yi deɛ, na ɛtoa so no, we'll have time and discuss other issues. Yo. Abusuafoɔ, yɛde Wei dɛ ma me memfa the last ayi ntoa so. Meda aseɛ ɛwɔ mɛ atiefoɔ no, Asokwafoɔ nso meda mo ase paa. Na adeɛ baako a mepɛ sɛ mede to dwa ɛne sɛ sɛsɛ yi a no, first nansa na COVID bɛba no, na vacation classes na meyɛ paa. Seesei mebɛtoa so. Nti from the 19th of August, ɛyɛ ɛyɛ nkwadaa wɔn ma kwan no, wɔn ba a wɔn a ɛkɔ form 3, wɔn a ɛbɛwura mu form 1, saa nkurɔfoɔ no nyinaa bɛyɛ ɛyɛ free. Classes. Mentua, me mu obi antua hwee. So mmɛsua adeɛ. Wɔn mɛsua adeɛ. Ɛno ano no. Na sɛbi mischief na nkɔfɔ. Ɛnkɔfɔ. Ɛna afei nso na ɛhe sofoɔ mo tie mi a, mo tie mi a, na ɛhe sofoɔ contractor say next week, efiri next week ɔkɔ wɔba mo kwan no so. Yee. Ɛkwan no maa yɛ ho adwuma saa nti na de bi a contractor bɛtena ɛbɛtena so. Enti next week, mo na ɛhiri obiara- sofoɔ kwan. Yes. Contractor ɛba. Wɔ contractor ɛba, nti ɛno ne announcement a mekyia metiefoɔ nyinaa. All right. Na ɛhiri sofoɔ yi. Yei. Yɛ kwan no o. Yei.